intelligence omina druha obo chia fefe chama tane ne dom go so kwasai kumasi obo omina druha obo chiaba DPRTU nanano mama baba DPRTU yadamase obo chiaba apa medical ka say Nicotine agrochemicals was sponsor ye. Nicotine was so yasene. Nicotine agrochemicals was so yasene. Yadanase yamanimo. Aye, nana kusi ni na dahwai. Kumasi Agrikai Senior High. Adomni na waha. Kas. Kumasi Agrikai Senior High. Kas. The whole Ghana, Kumasi Agrikai VIP. The whole Ghana. I want nana kusi chradie. Nana kusi ni na dahwai. DPRTU amuha. Nana kusi domuha. Kumasi Agrikai Kas. The whole Ghana. I'm going to use VIP. Aha. DPRTU. Kumasi Agrikai firm Makwaba. Yawaha. Na ye abuadie. Way every land commission are for region. Na sani omokasa chire. Aye otikoko so samre na ohwe na chie. Aye na na afia sewa. Kwa so mahema. Na trankonya. Ma mi kurani. Ani adua na abusuanie. Omo ba ya amso ma bo ade ene ye doti ye sika pa pare aye million edu land commission are for region sane omo se yamfa emwa aye doti ye maje na madase dasemu dase nyama nananom madaroma go so traditional council yesre nana emame nanenu aba nananom yesre na mode maso afamie ensai free Ghana Health Service meka ahafo region regional director eda no municipal director owo go so ena medical director Dr. Ankama edi anima obeti ai mem polyclinic yabie no foforo eho medical director nso eka ho na anopa wiai obaya wose wonsa abade awom regional director ne dom empem aduonu 20 million tete wode no ensi nana maame nananom ena nananu aba yane ne bom ye adwuma ewo hospital ho na ento abusia yabaje enti yadase na se nyama meda se mia minu apani Yankopo enshao mia people no yama me na na mabosompa na busia ekona abusia ekona simpia sare chenchebe mu ayatumutu akwabra ne se na kobo odaru mebru ade afa ya mufe na nanom ko na fo yama makwa ba jabi kofodia ene kwabe ene adwumapo yadabase bra to aso yo nananom madaroma ama nanama sana yabeka no madaroma mem polyclinic Dr. Sedu we are specialist ewo no one ne dom ababo ya duemu edi o mo so dem 3 million 300 cities ababo so ya ya empem aduonu miensa 23 million kaneno na ensi uso ma ento nananom ani abusia nyina Yadamase, yasenya me pamamu achia me damase. Yadomase pa Health Center, umu ayadie pi. Yara no olamfono so aba OFI. Mahu musio olam sharp
Omo say you say about you amu na ni nyina mai. Enti ye nua no ma etie yen. Ebi mu tie ye Kumase. And cry. Open so TV your site. Abroche fo nya no mo comment ba. Every semen share him fie ya for the live. Ewi ase nyina hwa ye no mu tie. Enti ye da mo nyina ase. Ya wo go so ahimfie. Ahimfie bi anim. Ya fra ho ahimboboa no. Enti go so ahimboboa no ne ewi. Otumfo santanyene. Dia oni obni ko fa no tetete na santeman. Wono no betanyene ana akoatoi. Enti go so ma hiri dot yie ase ana ye wei. Ena na ya hya ase e enra de na ye adwade e ana abusua gye ye. Ena ya hya ase wo twena ye beto aso adwada ana santeman wura namu. Ebeye na betanyene aye. Enti madaru mebru mon hya nso. Yada opim so TV ase. Opim so radio ase. Hammers Radio. Success FM. Nanonom FM, Rejoice FM, Rejoice come on live TV. It Rejoice Odomase and Ajenkwa so FM live and a Cash Media. For my to Robento Genesis Cash Media and Genesis. Yadamase Papa. Royal TV so Efa. Good. Just a TV so Dodona Efa. Umo Efa and Asem Getwa. Eti and there we are piano. Now what are we because Dodona a live. Dodona a live radio station, TV station. But there at the end in the national a yura or tumfo or say to two our tosmiano. Yura opem so doctor or say to two. Doctor. It's a doctor that Chamube 15. Send on what I had your quantity to Cape Coast. Your quantity doctor and also bear 16 Cape Coast. Me local here, one guy just at Regional Hospital, no, Yenyabi, come in here. Some Regional Hospital, Yenyabi, Hospital, and and you may call our door institutions. Our door more halful, more gross, when I ever money. Nicotine agrochemicals. Papa fear nicotine. What on a creature money seats and we are buying the dear and in food was so as say ewe jumadiemu nicotine agrochemicals yada se go so can they do so buonwa na old station on the new market to a bit of me no ka say I'm the speaker say akasia begu ejigum good nicotine agrochemicals the driver and the special Abrantia or the Yamano Equabiaso, and also Ewaha, Cramo, Ewaha, and also ATA. Enti, Bamagasia, Some, na Etuaso, na said ye, Ola, program no iron or China, when him says the Minia Ekana Enyasa, because I know can say, Amayuma Etia China, Amayuma, him Fianimu, Anna Aconfonoaha, Anna Ahim Funibuaha, Anna Abdomino Ewaha. Ena abrosane so nyina yama omoha kom still ya tuso ni nyama eno na nchen a se ebiba no mo bechia anza no mo afamu agowura akire agwachia nananom ewose onse enye ahimfuni nyina atia enye ntinkadwa no mu da ho a na nka ye fefefe ta konfo mo nkom na mo ntuchire mo ntukosua na tuso ne mra na ye ya akrosu aha mo nyana ye ngotwa na kire mebonsa Bama Cassia, Yamaya Nuanua, ATA Hunusai. Go so my henny. Why you all 2 4 Santana Beta Henny, Baco Pat, sir, didn't help you. And to an owner that for me. And I am a daughter here, and to Santana Beta Henny at the Hoy. And Tia Urakoto Henny, and then I Santana, and ya Santamana Tia Yipaso. And Timushan and so, and I go so traditional council. Yadamunya say, Yakoso. Eje Mabuadiano, the whole Ghana, Coco to Ejumeku Bakua, and Fiansuni, Wajan Aswada #1 Sao Coco Tom, Aye, Nay Olam, OFI, and maybe, now Coco Sao Coco, okay, Nasica, Ebetua for Neddy, okay, but OFI for the what is see why now sick and crying, and you one. Teti Olam for no.
Disambre omna dia de fefa bai. Mobeka sana. Ana ye di chia mi amamo. Aha. Na ye kai konfupeni sana daruma tusuo no. Tusuo no naro akache konfupeni wa daruma. Ya monya ekika nema nsia ni. Na na ya memene da. Yesra mo amanfo na gi adwa tusuo no. Enti yedua kwame awani fo ene OFI fo no ekeka bom na omu aba ahwe ne mu de abade a efe papa omu ne ama na efe yie udi yie ka sama kwame yankwan na olamfo ne ama na efe aha yo meda say na no mo chiame madawo mebru yewra kotokohene yewra otumfo santehene opimisoste kunya mekase ya waye na santemai ya sebiebu adeto nani nana go so manhima atiame nyina ntieme mejina ha nana kwasebo so pra wano ne nanom adumaku a na wano so wo mu bi pesa nana yakuani nana ne kokko nyinara adumaku olam ana OFI ana na to nana go so mahine with educational fund olam ana OFI adumai at the over 3 billion ana atum se nana go so mahine wo pamwa engumasua enkoda sabia bru wa mawofo enibi no mutidibu awomo odi no na wokeda no yenim ade fafa OFI ebeye yen yakai adumai wo moto cashew wo moto cocoa the whole Ghana aduma ba ko a wamaka bomo mo ye chocolate factory no I kasi kumase ani OFI olam odi kokko ni sadi kuma wa Ghana ha pia omo ba ya womo se womo kura de womo tayi paso womo ya busua preko pe enti omo fa kwa de ma asase omo kire bibi e kire amanfo omo ba ya womo samot create amakumako edu fuduo makudu edu pudu edu ana edu nana no mo de o mabu o mo dada wo mo ntesu so ansa na o mayiri na so adwuma yi ba ya o mo se nipa no doso entinsuo enaka emakomako aduanan 40 ensuo puduo aduanan yɛtɛma mansa wɔ ha no yɛtɛma mansa nyinaa o mo wia no wo dabi afei o mo sika Olam Food Ingredients Ghana Limited OFI 100 million. Million say 100 million. Million 10,000 Ghana cities. 10,000 Ghana cities. Olam OFI. Adi si atiame so say. Yamanen to santene. Yamanen to go so traditional council. Nantu na nanu nyina said OFI Olam adwuma sia no no. What's me? Now say one day. Yampere one day. That's them. Yadama say, Yasrenya me pa emamo. Maya dama papa. Achiame damase. Enti. Sawo koko ubeto ma company bia. Eye Olam OFI. Bonus so mutua. Kama pa. Bonus ya kama. Emu bibia. Nemo OFI ni so mutua ya se na o bibika. Yadama say, ampa your announcement. Asabrei GPRTU. Adaba for komabukuyo. Ya papa SY Jamfi wane ne dom Kumasi GPRTU abeka ho omo kwani yewura akwakọ dinkra eti sabre omo chie kurani achia na maame omo chia na hema ti sabre GPRTU fo omo wa ha ya sabre omo ne na akwakọ dinkra yi da omo de siedie so na chese omo de ba GPRTU fo so omo ba ya omo ne na akwakọ dinkra yi na omo sika ewom million aduonu ya papa SY Jamfi GPRTU go so Oramina ba Ora Thomas Chum Ora Kwasi Tete and Stasi Master Jare and a jet to 4 penny 4 ha Chama tan in the dome a few Kumasi GPRTU almost say Nana Sasa Sonia Tia et your say Bani Babua million aduonu Nicotine agrochemicals millionum GPRTU Mercury Nana hima Meli Jamfi was so on a million eka ho million diasa 3,000 Ghana cedis GPRTU for no amoyire
and nicotine agrochemicals. Chamatani don't feel Kumasi by. Omukuta million diasa. 3,000 Ghana cedis. 3,000 Ghana. No money, Madaroma. Eto omoba. Na ebiasi na mana so no prekono. Sante Kasebi also atu. Aya bibia se. Aya Stolans. Omona nsase nyina. Omre so manananom. No kure. Samra omadu ha omochia. Stolans for ana Echiano. Aya for region and Gossip municipal. And Penifoni nyina. Ana Samre wamo Echiano. Oma kambumro. Stolans ana Echiano. Yada masipa. Omna tete nom ji doku atu ono. Achamefo no. Yabesra eyi. Omesesa. Emrante ni bi meboa na mo nsesa nkona. Ba ko pe de obeche obebre. Enye obi akakade. Enye obi a. Na maka se sare akomfo na. Omu gusua ekom etuchire. Omu kom etuchire. O twa ne manana. Omu na di kosua bobo nchense ni so ama. Nchense ni so adani create no. Babi ekodru ya no. Omu na tutu kosua no ko hwe ho. Etimedru abrosa no so. Abrosa no suru se de o senka tushu no ba. Eba. Baby akosua na dun de o se tushu no ba. Abrosa to aso mienu. Tushu no ba. Tushu na manfo mi no. Ebe bobo nso wa o. Etina be kira di se de. Na usu so a. Na usu. Aja to ahene. Na usu die. Na be die. Na usu. Aja to ahene. Ana ohwa na usu no. Aja to afọ ahene. Nana Samre also onamdwemu a ochia. Awuso diomi. Boso obema. Ana ohwa emefu a onse waye di utumu se ana wo na hye no so pa Misrasa hye no so pa Obanso awie na opeka konkran ya na mane ha omioni akwa wadada ni mo Royal Transport omasese fidie kama wadada ni mo twa go no a Royal Transport so se me ma onka ye se omdu ba kodun kran asomdwe mu jodo so abode aba na opeka akofro a na wa Royal Transport omo ewa wadada watwa Paul no kuma se kwaso no watwa go na wie no na omo so e de wakọ akomfo aguso a omo kwam omo ye nyankama de Samre sane ya twe ache no eche tusu ono ba bedu kwam ya wie nimfo ntwa loto so ase na kwa do betwa bi na woni kwam ya petre direct dia kwam kwam woni be se afibi atwa mu na akwase bosompra na ono ate ase Okay. Nana efra komfo ewo nanim ha GPRT fo nya du ha Mia miko GPRT empanifo adu ha ya fo akwa ye ya mama ba woni say GPRT me so me chairman so for line e no nya ni packet so for line Accra station nyina me na me chairman etimia miko ma na ba anabo bi na ba yenu nikoti agrochemical Somebody can say was sponsor ye. Open so TV no open so radio. I buy was sponsor ye. And to be a be a open phone. No nicotine to say. Mention another FM so hard nicotine we answer your bed. And you pan do animal was sponsor. Nicotine we are another FM. What mean and sponsor Kumasi phone. GPRT never fuck about Muku. Nicotine. Namu buada ya fama ma na mo tama eswajan fi tama ata DC ajankruma ha boga ya mo akwaba boga na bosompra ne de pa GPRT for my idea tama jare omo no ma prosifo o ko si tetetra si jakosi tete nyame sramo GPRT for de munimu anya yi na hima amelija fi wona wo ma Mami for Suya Mislamo, Agrika Fodruha, Agrika Senior Ha, Cass. Hey, Omuda Mufua, Nanakusi, a ho, a Safina Caho, the whole Ghana, Omuda Yusu VIP, yo, Cassiana, Ubua, Kumasi Agrika for my idea, Nanakusi, Ninian Impona the way, Nanama Hinia Kuma, Cass, the whole Ghana, Munamu Yusu VIP, Cassia Yoka, near me, Muso, my idea, Nanakusi Namaste.
Nana Kusida Mase, Nana Kusida Mase, GPRTU, GPRTU, go Sukumase, Yama Presidency, Yafama Kwanamoda, Yafama Manamoda, GPRTU for the Munimania yo, Yadamase Papa, Munimua, a Gadi ye, Munimua business and ye, Munima Bibi ye, Ukodu Kumasia, Chama Tanum Sosro. Alright, DC, almost also. Yadamase. About the 3,000 Ghana cities. Over the Koti. I did the Koti. Oma Blaya 3,000 Ghana cities. Listen to her. While we are in for listening here, Baba Rabi. DPRT for Yamislam. Kumasi Agrekai. Yatamuswania sorry. Nana Kusida Mase. Nana Kusida Mase. Adamasi fi. Soja pani ezo ba ko anama afwa. Soja pani ba ko so he wan sha tade asumi de me hono wona mu asamble o ti adabi fadi ne to wona we hono. Soja pani so na ma. Kunya pani aro de wo. Sa pepe baba no ya yiri mu den. Ya prosi. Soja. Afa fire for immigration for nyina. Somebody and a presiding member, Dada. I mean, you know, me. Good. I'm back. Lawyer. Miss Miniano. Lawyer, a free. Lawyer, who you could talk on. Lawyer, who you could talk on. Nurse for penny. I'm a channel offer. I just obey yourself. Aha. Lawyer, free, Anto. I know a presiding member. Oh, Brandon wants to say. Or Brennan wants a papa. And nurse of Woko, I will come as a Yana lawyer a free. Honor at that, no. I also part of this year, no. I am a hammer this year, no. For one and this year, no. Samre, Honor, Ochie. I am lawyer a free. Presiding member. I am MPP Dimu. MPP Abusia Edimu. And as I'm lawyer, a free our science for penny. I can see a say, presiding member, and no year Emma municipal. And also MPP by presiding member, and the warrior chairman in a assembly. Ah, Timidasi. No fast, no, MPP and boy, and how or persuade young Yamutim can do a pray. I pay your pay. Abian San, Timpacho, I mean, can you and Tina may have faster than my union Mabambo for so. Oh, my idea. Police for fire service for immigration for my idea. Union moving so shy. Live, I walk him so TV. Sir, and a bit here, Menshia in fear. I am Bobuano Ashtown, Bantama. From baby, I got it. Empire Beda. Santa May, we are no teaching us Santa May. One in the corn for penny, teaching us Santa May. One moon. That's all. One moon a year and a dear. Another year and a dear. Empire Beda. Yadamas. Mamma tells you, Muni Momo, Momo Fuma, a bit yet binum. Yes, Ramu my. Ah. Samrena upon four Gusona, Trusono, Yenya, Emedri. Bami Truson about me, Malby. One can once. Narrow, Sabeka. Narrow, any abrepa. Not a bit actually, who can't know Maniaji. Obia one you here. Japan radio and TV. Omunipano Anumra. Ada Bismarck, Edmund for Bosha for no. A Japan for a Japanino and Omrana. A Japan Kenya say. Oh, a Japan be Kenya so. Minim say. Ombechi, a minim say Kumasa Diano. A Japan radio, Kenya say. Omadura, Yamaka, Ebechia, Omonso, a Japan Fonso, Edura, Ebabechia. Sabia Mokano. Sabia na Bama Cassia, Ekano. I dear say, committee for now, dear papa, and one come no, Sumana got tears you be so. Aha, one Sumano, I got tears you be so. I come for everybody of you. Maybe I'll do $2 but Moriano be a $2 neighbor. Moriano $2 and yes, may be a soon a unit number. Yes, may be a. Ebiano Nana Machia me, Madame Mebru, Muman and Tuna, Nanamukonya so for and 2 years Santa Maria.
Ento Asantema Chidon Foko says 2 lands ahafo. Ento Yamami Kurani Nanama Bosompra say Yera Nana Nums 2 lands for ahafo region or Mobayam. Almost 3,000 Ghana, 10 million at Biasa. Said yes, 2 lands are for region. Almost Yasiamu, Yasama, Yasra Santa Yiniyame Pa Emamawai. And I know that Adamose, Asantama Damose, Gosumai Adamose. Yo, aye, Baga, Ora Echi, Nana Kwadu Framai, Yanova Yakra Kromini, Baga, Waha, or says another 1 million. Baga, Nana Kwadu Framai, Yanova Yakra Krom, was saying, Nana Kosi some pride, I didn't have for Fano, I am Stronko, Baga, or Rakosechi, Rakosechi, Baga, Nana Kwadu Framai, Nebano, I saw by I did 1 million. Nana no Matano Babone, Baga Yamisra, Baga, Nana Kwadu Framai, Baga Yamisra. Aha, I come for no ATSim. Aha, Mausa, a conforno atiasim. Aha, a conforno atiasim. Sumaino abesho. Sumaino papa. Sumaino ba. I was Sumabia Abandia. Aha, Bakona atiasim no. Atias one atisia no mujano. I was on a number from our run. Sumaina Abano, Eba, or Zaura, Bachelor free. Aha, why abo frame, one some. Yes, watch the light. Who got me a video no? By umbrella light. I dare watch the light. Abo frame. Nana pap for chow. Nana pap for chow. Abo frame. Umbrella light yo. And do the light a ton of soa. You best see papa. Aha, also umbrella. Abo frame. Nana pap for chow. Nana for chow. Nana pap for chow. Abo frame. Aha, a show Pamu TV. And Edia, Sumana Abano. Yafano Bunsam Kwaku. Bunsam Kwaku Sumaina Abano. Nisumana Abamo Yatum. Our desabo was what you could do. Quadubinu and Wajino. Bunsam Kwaku. I don't know. Pia Bunsam Kwaku. Watana Akonyaso. Bonsam Kwaku, Bonsam Kwaku, Sumai did the Bonsam Kwaku, Bonsam Kwaku Sumai. Open Swa TV, Mo Shamaniswa there. Every I forgot so. Otum for Abetahine, Nahim Bobuano. Gosuma in the Doti. I Asia Pamu TV. Bonsam Kwaku, Bonsam Kwaku, Atakunya, Akonyane Nante, Akonyane Nante, what will be that? What the Akonyane Nante, Akonya Nante, Asante. Oh, Akonya Nante. Akonya Okwabrane Swa Nante. Hey, Bonsam Kwaku Sumai. Abano. Santa Mai Damase. Gosumai Damase. Open TV. Open Radio. Menshia Palace. Yadamunina say. Menshia Kotokofia na Utare free. And that year, God saw a him Bobuano. Yura Santayina Betahine, Nanako Sumpra. One day and self for Asum Kotokohin Sikajano. One and now, Okwani Suman Chile, Yaya Dotti. Yada Santamanina say, Yura Kotokohin Damase, Otum Fuachia made Damase, God saw my Damase. Yesterday, I'm a Palomina. Bama Cassie, Somoy. Kwame. Samuel Bunsam Kwaku na ne achire aye ahemfie.
Any mother or Kakoshan and animal. Sir, I don't know what it was on price, so put in Comodia. And yet, they are home was some. They are home was some. Any pound near my. By say any party Conyasuna, Conyana and Teddy. What they are Conyana and Tina. You will be there. But I can say, what will be there? I come in, sir, Hijaya too. What company? My heavy pain. I will see a giant in Tina. Somebody, you come with my Hamina or men and Nancy and I just my friend from Mesa. What did just come up Pruguno on war pump? Men and Nancy and I come. Now say Jambi by Jai. Or to Tujasa. I am answer. To Jagu. To Jagu, and Yago. I come quite appreciate. Aha, I'm up for work, Giromu. I could not an antenna. I'm up for a Giromu. I come in now, and will be confounded. Or come for Penia, one hour in Penny said to Achachena Santa Mai. Now a born a Santa Mai. I come in there, and it will be confounded. No crack. 2 million Ahinian Achachaya. Santa Hina Achachabonus. No crack. Ahinian to boss Santa Hina. I don't think your friend or Ahinia Mutich Cobos. Yet it's near the bonus. Want to turn a come for us a cry. Yes, I am a Pamamu. And Abazuka, I'm going to so about the Dura, and now to Miss Amna Fonzona, I'll grow a honor. And now some get to a cry. Now, yeah, Kaimo. Sir, Ube to me. Abachira, Yawode, Yoda, Udi Jana Quine. Ube to me, Abachira, the Audi Jana Quine. Esramo table ni sia himfia ni mo Ghana commercial bank for no ena ewo ho matesa entuma ya ehemi ebi wo ho ne black and so ho a wo pe bi ata obenya bi ato entuma yi ne kokko ya ehemi ne black enso ewo ho bi na hye Samson Kenya meche no okay other Samson Kenya meche ne black ne hye no enti wo kwa obenya bi ato na me ne wo kasai live on an 92.5 FM. Live. Samson Genesis Radio Alpha, Success FM Alpha, Hammers Radio Alpha, Samson Rejoice Alpha. Now, Opemuna, to make the ending in a senior national. Ayura, Doctor, rest to the power system. Doctor, Yura was saying to Ababy, no. The TV station. Opem so the radio station opem so and no to me the ending na esiomuna so and no ya nua kwame awua nimfo teacher nimfo ba Obamedi and no ya adwuma no ya adwuma komko o se akunyi ni kura hwa ne purse baby yes renya me pama no e won fa ne kansie sadet naro ma menkyere mu sen be makase yesua de wa ha Sir, Wahine Daho, Nasa Biabu, a Yadotia, and Yansan Body and Yaji, Yaji Abisia dear, Anasa Abuadia, and to Sika Babiano ya Abuadia, Anasa Abisia dear, Sir Sabio, and Moon in Nahona Yasia dia, and only a fellow and somebody, and somebody free, and Sa Abuadia, Tete one who nipa biata, Abusia be a commode or Monsako. Osebia oyekwa busia yashina apunie aduana yedianie asenie yedianie entidu omude ba no aboade na eda so no ene ma yebenya ensa aboade ene ensa abode na nana go so ma hine da ho a eye doti ye yidie ye gi adesiedie anase aboade na nye ensa abode medama say enti ye nyina no yesua de sadia miamini akwame awua numfo eka no Abuadia bia opesa ode ebeja yewura kwan no ekwan eda ho enu nti na yesi table ewo ahemfie nanimu ho no Ghana commercial bank omuna pipipia omote ho a okpa abuadia ode ebua ama yede eja ye nana the dot yie no utimu sa anwunafo no so ani ampre papa Togwe Dachmo Togwe Dachmo and Free Chrome,
aha utimu say anwrafo na ni apre anwrafo na sane de sir uni awode oh anwrakom why you know what so anwrakom say the legend person akosabi legend they want me nko ebedu na de no obowa ye ni mu besi ate no obowa na ye nua kwame awianimfo o kirem wose wei eye aboade na kana no yese ensa aboade nti de ye no ensa abode na no bi nso okase ensa abode eyaje to mo nti ya kana ensa abode no so ade a esan woso bi beto nti ebesan nti wo sa woso di bi koto na daachi bi to a wo de akọ nti duru samre no a na nyame ya adom na ya yipa no a na wo de ba na no de eno nso eye ensa aboade anase ensa abode a wo ya eye fra ne jeto office ebi tome a monso wo de beba sa na ebi to na de bekọ sa enete eno esai sa aboade na de kon esai wo de bekọ ama bi nso de bi aba sani asante amamre etiero no na obi busa se edi enti ana wahimpon etofom a ya de ne to mpam na nsa ana se kire tete wono na mo gidie se wahini bia tofom a wokọ akura wokọ ne se na wo tumi firi ni mu na bia obesa ya babio na bebre wo asabi eburu wo moto esa nyane enti ya de ne to mpamu na nsa ne de se bia ni sunsum afini mu kwa akire bedu na nsa no na wasa aba be hye ni mu na wanyane ye ni nipa bebre wo a o ma firi mu a ya deda wo ma sa nyane enti ya de wo hene to mpamu na nsa bia sabio se wo ngu wo ukura obasai ababio ana wo hempa so aye no wutumi fada koronye enipa no bi fra chirichiri ne benchaye na eba enti ye hye na nsa na obi aso atumi aba ene wo hene no aba bedi nkra saa na etie madaroma camera sie so enti ma obi amfa yanim ana maami akwa donko ka ye no bi ko TV so na betwa mo manim sao jo samre nana afia sewa asamre o hwe akire ama otikokọ so otumfo osetu abasemienu osabe biu nana one aye waboafo na mekire watran konya sane Belfort Youth Association BY wogo so omono ekasanie na yima ya umba ya omso mabu ade nie eyesika pa pari miriam aduasa na yima na fiasa wai dio na obi fa meka ho na yemfanya dotiye ajira wanemu nana badase dada dasemu dasenyama taramase samre no yenua ya fra no kwabra wa papa nana komfo poku ose owa ha enti ohia babia wo bi abra na ya kai mo sa wa o pesa de wa boade babia no oko ahimfie nanimu ha ade se Ghana Commercial Bank fo no eti ho amo begi sika no na odi aba ha ya be na nso ama o yenya ya nana kwan ene ne ye nana kwasi utompra edoti yie no eye nansa ene ade ye sadie minua kwame awuo nimfo echiechire mu no aha ejapafo no ena atosante na ejapafo ya makwaba afa sane kwame awuo nimfo ekae no tetene na nim se onipa wu a yemfa no enhye fridge mu nokre na e champon ne ne ma ebubu aguno so ena nanom wo adwensa ebia na samre no ebia ne home ena esno onkoi obroni beka no koma na ene de toye ne do akwahye fridge mti ubusa bochirimanfo na obuto bakwa na obi adwirigwire ne ayede na ne kwasem na ne ho ya nwirigwire ye be samre no wanya ne afri koma ne mu enam se yedna hye ne mu onwuru nti oya hwenye ne o se ye ne abusuafo ye bo akunu preko nti abusuafo mre pii no fridge no ye boa ekum yamanfo tetere yere to na nsa yetimi ehye tetefo wa bibika otiti obika yede niema kunu so a ade enche no na nya hwe na ya maso ade enche ya na maso ya se ye koye dotiyie efrise sa ye no ye ka dotiyie a
na ɛyɛ sɛ efunu ɛda hɔ asante kasa me kasa kɔyɛ dɔte yi a na sɛ ɛyɛ yi a efunu ɛda hɔ nti sɛ efunu da hɔ de a na sɛ de funu ba akɔhyɛ dɔteɛm ɛfiri sɛ ɔfiri dɔteɛm nti sɛ efunu da hɔ a yɛyɛ dɔte yie saa mmerɛ na kyerɛw sɛ yɛsie nipa saa ɛna teɛ kyɛ sɛ yɛsie nipa nti yɛka dɔte yi a na tete no yɛyɛ yi a yɛtwɛn yɛsie nipa no yɛde to hɔ yɛmfa no nhyɛ firi yim na adeɛ kye wansɔre a afei yɛpɛ nsuohyɛ na deɛ adware wo nsuohyɛ deɛ nsu sɛ ɛka wo a na sɛ wo nwuiɛ a wobɛkeka wo hɔ na afei wɔsɔre wɔakeka no ho a yɛma no so ne yɛde no akɔ amusiɛeɛ yɛadeda ne mpa soɔ yɛba a na afei yɛturo ayie no ahyɛ da foforɔ ɛnɛ na biribie ɛna man mu atrɛ ɛna nnipa ntimi nkɔ nsa ama nti da na ɛyɛ dɔte yie no a ne yɛgyina so ayɛ yipa tete ne deɛ yɛdɔte yie wie a yɛde ato hɔ ne yɛapɛda abɛyɛ ayipa bɛma kɛsɛ mɛmu atoa so saa berɛ santene yɛ akɔ no ɛyɛ yɛnua Ishmael Amara Shakor ɛne ne boss so toa so Ishmael ɛna yɛnua Niloko ɛdi n'anim no ani so apɛbɛ hɔ yo yes ni no ɛna 50 cent yɛka nipa a abɔ bra yie a wo mu din ho te paa emu baako ne Ishmael ɔba afoade a yɛne na ne wɔ kuma so sana yɛnua Ishmael nyame nhyira ɔpaaba Niloko nua kuma no ɛnɛ ɔbɛkyerɛ biribi ɛwɔ ha bɛkyerɛ biribi wɔ ha saa yɛma wo nua Akwaba yɛma Ishmael Akwaba yɛdamase mugu so ɛhwɛ yɛ firi afogɔ so otumfuo santanyina betwa hene ahemfie aboboa no ha ne ɛwɔ na gɔ so ma hene na gɔ se bo so mpra sɛsie yɛ yɛkasa wɔfira ntoma wɔ ne tintin mu na nakɔ kwankra akwantuo a wɔkɔ kwansan akwantuo nti wɔda so ɛwɔ mpam yɛwura kɔtɔkɔhene ma kwan ama teamea bio so sɛ gɔ so man betumi ne na dinkra etatoɔ kora wasɛm bi ehia wo bia wokɔ ano aka kyerɛ no me makɔka kyerɛ ne sɛ wonka kyerɛ papa teacher nimfoɔ sɛ wama wɔ soro mie na wɔnsi nsaman saa na maka kyerɛ no wo so wokɔ ano wɔkɔka wo de akyerɛ no pɛpɛɛpɛ nti yɛdam ase media me na do akwankwa gya aba ya no mabaka kyerɛ sɛ nana me de wo hwɛ bɛma kɛse pampa yɛ na bie kwa ma me na ɛkwa ni mie na na pampa na kom more than 10 hours tuition number hinna na ko bie kwan no omu dugusua ekom ewo ha na suma na beka obi wa tia sidwom ewo ha na suma na beka obi na tia sidwom nyame dom ya ne awotena nyame so mfa ko ahodo nyina ewo go so asase so ensori ahodo nyinara memendafo omo manne ombeka ho abakwasi ada obeka ma ba enti wo chine kwasie ye akristofo ensori ma mo so amonkwa asori no mo nyina mo ka ho bi obi aba tabi o de kwa asori obi som ne dia dem obi som ne dia atom nyina beba bi eno ne afra mo dasram enti dasram fo nyina mo so mo asori amokono no etina asori bia ye be ya list naro ye be pen ne paper naro betwe na ya church da bi ma me say one powerful ne ye asa powerful ye secretary ampa be church enti asori bia me Pentecost fo ampa yo ba nti wa ma wo ba na braba wonye ofa di nka ho me di agia na ye ja ho enti asramo asori bia e wo go so bia wo chena ye list ye wia ye de be ma tia me enti mo hya ne nso mo ba mo nyina mo beka boma ya asori fefefefe omo e wo school da mo nyina aka ho mo nyina ya asori omo wo school da mo nyina wo protocol aka ho ayasa protocol ne be sa mo atwa ayefofro ye nuanom nananom FM fire live live nananom ana ho abio ana Genesis omo so ka ho ana Hammers Radio Hammers aha ana me nkontafo no mo mem no rejoice ada ho na yiri free na me yiri free kwa me wo san ho me yiri me wadi so na yams kwa me heada me peso obi me peso kire mu ye me yiri free mem enti mem radio no mo ya me nkonta ne me nse no me yiri pani kura gina asesi a o hesa me fragile bia wa ha oh yeah sure ti yada mo se papa samuguso na mo hwa ye Hammers Radio Nananom FM, Genesis Radio, and a Cassiano Opimso TV, Opimso Radio, Menshia Kotogofie, Yadamasi, Yara Kotoko Damasi, Achiame Damasi, Asamai Tidom Fokuo,
Adamwase. Correct. Asantema Chidon Foko, Adamwase. Minia Ishmael. Miloko near Ishmael. Akwaba. Yada say. Come on, have dear children. Come on, have and so a dear children. Said as a one powerful and so a somno. That was I come, sir. Over, sir. What the Adia or the children, a jack, Yoga Quaya, the best row, Oko, Babia, Ghana Commercial Bank, our infinity mua. Now Oko Kutio Sika. Oba say one powerful. Yenya Kwame awuanim fo na makasi asafo je ombena nso ama na bibia aye kama yeguso adwumadie na ne yedi ne sawan pafo ebo no me da say accredited banker sabre omoji esika bibia hema no aye GCB Bank PLC tanye di panyini omo wa hifie na ne mu ho sabre ne na ekodi nkra when they think we are not that Nakwanja, do the Jarafano, now what the Abba, Eti Sabre at the four. I said a mamlening na Yamisnomo at the four bank of Fahodua, GPRT, you Fahodua, and your Kwahodua, a mamma Ramayana, Unyanya Wodia, Oka, GCB Bank Limited, or Mamma City, come. Yamila to batch request here. And sorry, a war bossing na everybody see mo ayan san so pa abaya solwa a free non kru koring na and sorry be ababa ha na efefe aha ati kwase de ubetimi de black and white abaye kwase ada enye force searching china fatuntum betimi afatuntum de na so wo black and white ubetimi de abachi kwase sorry ni nyina ababa ha abaya sole yegudumade de so Yamishramo, Mami, Yadamase, Mabajuma, Yaguso, Yenye, and I was some Pradie, I will say BB, na Yetimide Kaino, Yadobiase, Yase, I don't buy, that's a F, Yadamase, Yamishramo. Ampa, my main announcement way. More use to drone. Apart from Open Source TV, Mao fly drone maninu, I hear fear. Yan no police for Mukuta to Mo drone, Ewa Hifia Mushutuno. Yes, Mamiti, Yan Pesa drone be a Bakwa Hifio. Yadika say, Mao Bia and two alpha phone echo video. And I say echo picture. I want baby and I go so my in the dano. Kwame abeda na police for na humodiano. Yadiano ashanso dia Amuanim. Yadiano crowd the anchor cra. Yadiano anchor. And Tima will be a fly drone. I'm an anchor so a himfiano inside. So fly drone. I'm an anchor insider. Police for no better drone as form. Yes, now. Yakan. Nananom say yes, so. Yan pesa yebehu go so my hine. Na munim fonyini wo baabia say ye TV so eye baabia ntim obia hwe na wankotwa mo sha asomade no munyi kukuta watch ana watch ne bonsa yi wo chain eda uko mu yi obia no say pen bebre ya recorders the pen no ya recorder yi sa wo bottom so no ya recorder yi wo space yi nim David him in one life. Mo, and to watch us pass, now a recorder, police for no. One way at any or more time. Why need police for show there? And a while only were bushing and fasten. Sir, Mr. Abiamsi, Omar Kreti, says, Kid to a runabout. Okay, yeah. Or met me to what tomorrow. Eddie, I near the Hugo Gazil. Eddie, and one is there. Said, yeah, Abusia, Obia home, Massamino. A free and run, Murana. And no can night, a course no. Ebepim and Samria, Ecobonomy and say, problem be my, tell him some problem be and see. Problem be my problem be and see. Nana dot here no air cost, come on. Who has said your comfort number ya, and no much a mamre. Omaji Haboso. Omaji Haboso. For the first time I was said, Convo be did to a sea of Kunyasama, Kunyana Canito. I say, Grana Kunyana Tanato, and what the choir. What the Kunyana Nantua, Amadomo. I confirm now to go Siabo one chance and so on. Sao Afro. Minister, what the bean, I yes, and there be a comfort.
So akonfo nyina president no ona be o ana wasumia to kosua free ha kosoro ho ona na me twa so di two sure me ba yo betra akonwa so ma ne ka no two sure na ma odina akonwa ko na ro so akan ankran enyumaku ahodo mu akandifo se wo mu fa wo mu ade no mra ya sabi ebru wo de be sum achiame eye akwankwa jade ade de anase aboade no ya je entomamra na makase wa bisa won sabeka samre ni gina ho ama yewura eye mrashe bedwani akoko aketo ani tuye kumu wansane yanua be ma Haruna B one ni MC Sergio ane NDC mpanimfo a eka ho enchai ena omoba ebechiaye na sane yanua Haruna B wase ono de woye kuroba na kwasi busompra ana kira na kwai nana eda tunfo nana ena hyerehyer no ana samre oba mrashe bedwani enti sane nana eda fam nana kwa akura na yeye aye .year na yanua be ma bi wase ne enka nkire aye ne o hwe akire nana afiasa wa kwaso mahima afei nana asamre wono so banchire sine so nana ankwabia hene mefansi chiame asamwa so chiame asamwa kwakwate na chiame woti anana nana mate na bi one na de nyina Sergio aye anabo aparebo MC Esunafo North MC1 papa asamrea common fund nyama empo ashase adigma sani aseme nkanche na afiasa wa afei nana adon aye akwabia hene afei nana chiame hene chiame asamwa na nto abusua nyina nana matra kunya nyina biya se wa baya nana no moy wonu sa adwada edadwo yebenya anintri edadwo otekwa so baba edadwo omampani obeba yebe ibeda ne asomo sane ebe betima asomo wa monti wase obai okuta nantwie otuadua nantwie a otuadua arnabo bi one na de nyina aparebo aye Sergio yamantam no wo MC aye na traye nti achiame ne mosore a madaroma na mama ahenkwafo na akọ na makwa akoso aye na ntwie ne mu na mesa muntimi nso mutije se muhunu aye nuanum da go ba fo no boa okwa ahemfia ya fe na boa kase and hey self 11 wow ayo ane aboa kase sabre ya mantam no ewo MC me kire na ntwie aboa kase awo boa chacha sane ye nua bi woni MC aparebo womo ekasa kire na achiame na asamwa mane to nana nkwabia eto nana afiasa wa a wo hwe akire na fei eto atekokọ so enie na ntwe eto aduo eye aboa kase yemfa enso ahwo beba dwoada enso wa me okay to aso enso wa omubaya yeni ebetwa ahia ne yentime hwe ya saakwa enti ensa dokodoko eye malt broni de no pudio maako enan afei aye fenfromade na ye fanta ane kokoro eno nso pudio ensia kabomo pudio du yafa enso ma hoho a ya twa hia ne nyina asina na achiame hene so nana asamwa so na yamfa enso ma ho sane anabo bi wone ni MC ni NDC asunafo ndo abusia asia no akonfo na ko nante ye no wasaba baba ho wahene wasesore nanimo wa ba le tuso no baba me nua ba konfo kone ono so konfo kone na ro konfo no so konfo broni no mi broni no broni ono na suma asa ka no asaba mi broni no aya nua Haruna B abusia da se ye nua B
ɛyɛ adua na abusua da ase yɛnua bi ɛyɛ ɔbaa kunani maame kunani ɛkɔ na abusua ɛda ase sɛ wode bibi abɛbɔ sɛ ɔbaa kunani na abusua ɛnso mumua na yɛmfa ɛnsoma hɔ bɛba dwada aseda ɛne ɛde ma wo ɔkɔmfo yɛ a ɔkɔm yɛ fɛ ɔkɔmfo nana baafo jawu nana baafo jawu mu kɔmfo ɛsuo abofrem ɛsuo pan mu kɔmfo ayo abofrem na mo ayo ɔno no suma tie me ya kɔmfo sɛ me ni mu kyɛn suma bɛn na abɛn bonsam kwakuo ɛna aba no bonsam kwakuo ɛna ɔbaa yɛ ato sɛ ɔbaa ham kɔi amɔfra 7 ɔnsɛ akɔm ne fa obi ama ne kɔ nteteyɛ kɔnteteyɛ sɛdeɛ yɛkɔ asɔpodie no mo sɔ mo kɔ nti ɔno so nkɔda a watete wɔ mo 7 akɔmfoɔ ɔmo nyinaa ka ho bi ɔno so sukuu no no wɔno wɔba wɔde tuntum na ɛyɛ ne ho na wɔde dɔ so ayɛ ne ho ne waso akɔde bunu ɔsɔfo biara na nsɔ light no kɔmfoɔ no wɔkyiri light suman no na kyirim light wɔno wɔba ɛsum mu na ɔyɛ n'adwuma wɔnam papapapapapapapa bonsam kwakuo wɔkyerɛ bɛyie ɛneɛ na wɔnkyekye abayifoɔ no ade adwuma nso yɛnkyerɛ abayifoɔ ha yɛnkyere sɛ wode paa me wobɛyɛ saa madwam ha aka kakra bi wɔ ha ɔfa bɛrima kɛseɛ baako bi wɔ ha wɔnkyene ma me wɔgyina m'akyi a wɔgyina m'akyi a wɔnkɔkye no ɔyɛ ɔba ɔnkɔkye ne ma me paa na ɔyɛ bayifoɔ ɔnkɔkye no hello yo yɛn nuanom a mugu so ahwɛ yɛn mo hu yɛ yɛ papaapa yɛda mo ase mo a mohwɛ yɛ TV station ahodoɔ so na motie yɛ live ɔpem so radio ɔpem so TV Hammers radio nananom FM Success FM me a me nkontafoɔ ne me nsenom Rejoice radio a ɛwɔ ahafomam yɛda mo ase yɛwɔ gɔɔ so ahemfie ahemboboa no yɛwura otumfoɔ abɛtwahene Nana Kwasi Busompra ne kura nsan akwantu a wakɔ no ne dɔto yie ne egu so a ɛwie sɛdeɛ ɛyɛ yɛnua mmarahyɛ badwani yɛnua bie aboade a ɔde baeɛ sɛ yɛmfa mmoa dɔto yie no mesrɛ mo ɛnyɛ dɔkɔdɔkɔ nko a na ɔde baeɛ ɔde ɛnsa ɛyɛ broni nsa puduo mmienu ɛtaatoɔ kai ebi dwane ɛsɔ yɛ bayifoɔ ebi dwane ɔsɔ yɛ bayifoɔ ebi dwane ɔsɔ yɛ bayifoɔ ebi dwane firi dwam a yɛsɛm a mowɔ dwam no nyinaa momfiri dwam wowɔ ani ano ahwɛ yie sɛ wonyɛ biribiaa mfiri dwanom yɛbɛsrɛ wonyɛ nsɛntwani a wokapkyɛ biribiaa mfiri dwanom ɛne deɛ kwan so naro afa ɛyɛ nana aboade a MP ɔde brɛ mpanimfoɔ sɛ yɛmfa mmoa dɔte yie no me se ɛyɛ aboa kasa ɛyɛ nantwie kɛseɛ baako yɛamantam no wɔ MC hɔ kakraka paa afei ɛyɛ nsuo a yɛde kan yɛde gu yɛ fompan mu bɛto wa no ɛno nso ɛyɛ crate anaa pudua maako aduonum 50 crates ɛna ɔde aba afei ɛyɛ dɔkɔdɔkɔ malt ɛne ɛyɛ fanta ɛno nso puduo edu crate du nsuo 50 crates dɔkɔdɔkɔ ɛno nso 10 crates ɛno akyi nantwie kɛseɛ baako sɛneɛ yɛfrɛ no yɛsɛ aboa kɛseɛ yɛde nabɔ MCE ɛhɔ ɛno nso yɛsɛ yɛmfa ɛnyɛ aduane ɛsi nana akyea me asamoa so nana nkɔbea hene ɛnto nana maahema asammerɛ ɔhwɛ akyire maame kurani nana ama bosompra nantwie ne nsiw so na ɛmfa nyɛ aduane ɛfa nso ma wɔhoɔ bɛba ɛda dwoada bɛma kɛseɛ ɛgye so yɛde ka yɛka kyerɛ amanfoɔ sɛ saa suman na aba no ɔkyiri light na mpani se bosom a ɔpɛ sɛ ɔne wo tena kyɛ no ɛna wɔkyerɛ wo n'akyiwadeɛ sɛ wosɔ light to no so na kɔmfoɔ no di wawu a ɛyɛ wɔwɔsɛm n'akyiwadeɛ ne light enti wosɔ light na ɔyɛ wo biribi a ɛyɛ wɔwɔsɛm akɔmfoɔ na ɛkɔm
yɛmfo so wo sɛ bra bɛhwɛ montie ne yie enti wode light to no so na ɔyɛ wo biribi a ɛyɛ waa wasɛm akɔmfoɔ na ɛkɔm yɛmfo so wo sɛ kyekyerɛ atwan bra bɛhwɛ na akyiwadeɛ ɛyɛ light enti wo so light na ɔyɛ wo biribi a ɛyɛ waa wasɛm yɛnam so awie yɛdam ase yɛgu so ɛgye aboadeɛ aboadeɛ na yɛgu so a mɛde ka aka sɛ anabo bie ɔso ɔyɛ mmanini ofiri gua so ofiri ɛyɛ mmem ɛno nti wɔde kan wɔde mpanimfoɔ anim na adwoada nso sɛ ɔmo ba ɔbɛba bi na ɔntwɛn ɔyɛ kuromani nti ɔnka sɛ wɔtwɛn ɛyɛ yɛma mpanin anaa n'aboafoɔ anaa wɔtwɛn wɔpɛnsoɔ anaa nasi anaamufoɔ daabi ɛno nti na ɔde kan de nantwie kɛseɛ baako ɛsi na n'akyɛn mi asamoa so ɔde nsa ɛyɛ polisifoɔ ni nyɛ ɔmo gyina ne nyinaa mfiri hɔ na mo nkɔ akyire hɔ obiara nso speaker n'anim ɔmo gyina nyinaa polisifoɔ ni bɛyi ɔmo yɛsrɛ polisifoɔ no mmra polisifoɔ no mmra polisifoɔ no mmra bɛyi ɔmo nyinaa mfiri ha papa deɛ ɔne wo kasakasa no yi ne firi hɔ nyinaa ɔma ne wo nkasakasa ɔma kwan ne mma yɛ sama no nso bɛyi na firi hɔ yɛ ɔsɔ kamera to kɔnfoɔ no so kɔnfoɔ no so wɔ ama na anya amammerɛ ama na ɛyiwɔwuo wa wosɔ light ne ɛsɛ baabi a obiara bra na yɛnya hwee yɛnya amammerɛ anyɛ sɛ yɛbɛkyerɛ sɛ wɔkyiri light nokorɛ anyɛ sɛ wɔyɛ fɛ no kofie kwawu ne yɛsom wɔ no yɛmpɛ saa nokorɛ yɛsrɛ wɔ ya yɛnkaa sɛ di kan ne kɔsɔɔ nana akonyama no nokorɛ nana honhom no yɛde ka so akonya no dada yɛhia wo deɛ yɛsrɛ bra ne yɛnya amammerɛ ma wo ɛsrɛ bɛma ka si ɔmo nyinaa bi dunia wonim yɛkɔ yie wɔ baabi na kɔnfoɔ baako ɔmo ka kyerɛ sɛ ma yɛntwa no video ampa yɛntwa nipa foforɔ de kamera kotwa ɛbaa yɛna kamera no ne nyinaa paapae nipa no n'ani ayɛ ne yabɛsi nnɛ enti yɛka biribi a montie wɔn na wɔsɔ light ɛto kɔnfoɔ no so no bra na wɔn nyɛ amaneɛ ɛma wo anyɛ saa ɛmoa wo obi a wogyina prama yi so no wonyɛ nsɛntwerɛni afiri so mɛ wogyina ha na wonyɛ nsɛntwerɛni anaa polisini a firi baabi a yɛgyina ma yɛn yɛdam ase naro kwame ɛno ano aka no sɛdeɛ wokaeɛ no yɛbɛsrɛ baabi a nanam katia wɔ biaa nana sumankɔ ahɛ yɛsrɛ wo nana no mu ahia wo nana nkatia nana sumankɔ ahɛ baabi a wɔ biaa no Gosu sumankwa. Sumankwa yes now. Gosu sumankwa. Nana liku brai. Yes now. Nana brana said wa ma o manfo ahwa na ba ko afiri mu. Okra. Sumankwa bra nana. Nana liku ba be obia. Gosu sumankwa hene. Gosu sumankwa hene. Gosu sumankwa hene. Gosu sumankwa hene pa cho bra. Brana ahaya wodia. Enisa ofiri here because Bibia ba una betuma agina ni una betuma pacha mai. Yes robra na bonsamko aku. Yenim nana ye hunu na so ye gwo so ni onye gwo so nana wode hia. Nana wode hia. Na ofiri hi na ba ye ofiri hi na ba ye wode hia. Abrantia ne pacha bra wa na ya se wode utrasi na ba wonwane. Wodwane ko. Sadia Bama Castia no. Yavasra Yemia Bama na a saw light at a toe conforno sono. Say Obeba na conforna ya mamramano. A bebuano. A good. Yakasa Bagia, said the African Docano. Waba Baji. Nanasa light now on the tono sono bra. No ya mamrama, no yam facanyan tonosu. Wakasa seme, ni papa so sonere. Enipa. Ababa kase ade ba ko ne se eno yesi adi dwumadie ni wie no ensuo na gu ha no edoso che ni pa ba ye still ni pa no start enti no mo so mo ma obi ameto nsuo a so ya carpet ni so nyina na ye nsuo no ana mo amu yi chinga no wi ya na be so yi to twena amfa to carpet ni so e to carpet ni so na akaso
aha gown no eto carpet no so a na aka so ntia ba sraw sa worry single wi a enyi nto carpet no so naro ebiem die kwan so enipa ebre ono mu so mu phone na omu video na camera na so nokra enti na nya buapayo se ukuta mobile phone a men video na o phone no camera na nkoso age se omo ya accredited a omo ya bloggers ana say TV station for ena betumi video enya suma bia na etwa ne mfonyini enya suma bia na video no enti asra mo hya ne suma ye na na se oto so na bema kasia soma na bema kasia onso eto aso haruna bie ene niwura haruna bie ene niwura Sergio babaye omonde Sergio oni haruna bie na ntwe aya aboa kase wamode abasa adwada yenim se aya kwa me we nimfo benya wo akase papa apinso nkofo beba wa me fa nche ya no anya bibia kwaso na hoho de santi ana bie se wonim ne manyina woni ne Sergio aya na MC nti na ntwe a otwe du aboa kase ya na mantam MC ho afei aya ensuoi aya bottle water aya crate mako aduonum afei doko crate edu afei ensabroni sapantu nananamo emfa engu form yamfa mfra egoso bonsam yamfa mfra asuogo atwa goso wo nyina ahia sa efri na kwasi ne dwada de omo nyame entenanim na ne manyina kwaso tote ne hu sampa na na kwase bosompra obaaya obosom pompa na yagya na kwampa sa adete se bema kasia safoje bema wo bo di wo ban na odi wo hia wo wo so wasom go so mai pa yada se bebre yenuanu ma mutie yen na mo hwe yen ewo TV station wo do also yenua cash media fan live Opim So TV Opim So Radio Manshia Palace afan live and other affiliate stations Opim So Radio Genesis Radio Hames Radio Miami Kuntanum Rejoice Kudaje for no Omo mu Kenya si o mata Ajapafo Anonymous FM so afa Omunyina afa yadamase Nyankopon enkoso nhiramo ya wo go so ahimfie ahembobo ano be de mama Miami senior no so atase senior father Roman so mama yo ye drama mfo Obasa wa pafo yen ya wa hasawa na na kwasi bonso mpra de eja obaye ne de ekọ ya suma na aba no ya friend suma soldier Suma soja no. Soja. Ofa Edwarding. Suma soja. Edwarding. Enya se kuba. Ono ma chire hwe. Suma soja. We gon salute. Approach for mu hwe bi. Aha. Yes. Approach for mu hwe bi. Yes. Suma soja no. Yes. Aha. Bema ba no. Bema ba no. Aha. Suma soja ekwanem. Ekwanem no ofa onya na de no. Suma soja no. Bonsam kwa kuyo. Ochi abayi. Onu ana da woso no. Hey. Udi afra. Bonsam kwa kuyo ochi abayi no. aha sadia yaka no bama kasia momra Yes, we won kasa. bama ko Yes, we soja ni won kasa. na sam dia shoni trim Yes. What be we? What's on na be say friend akwasimum. Hey. Amu oye soja. Anya sam kuma. Na ni pakro fa na dwuma de ene oja wa. anyway soja mum akwasimum. Soja. Ana aba no. Adia bia se huhu man sana pie hunamani. Sana tie. Enti sade ye adwuma ye santwofo na ye kasai obi nso tworo enti huhu mu no ahohu ma hodo ni nyina ye adwuma te sade ye nso ye ne pepepepepe enti se wo ye soja ni na be se wudi adura sa wo kosuma no wa sa suma wei ana ba ben wo bra so ba ahafo akonfo hene Akwasimum ko. Oboda kura na sotro nana me pa cha kire mu man yen Akwasim ko. I said it suma ni buy next year. Do before complain. Ofu asamu nya no wa bra. Onyema. When him say ya kire police instant ya so audituo anohwe.
police soldiers here kill fire. Wow. And to another they do before complain. And no. Wow. And the Sasu Mino. I was so mono. Sadia wa ahom wa hanu do so sidi ni pa wa. Said ye di kan aka no wa hanu wo kan. Said ahom wa han now. Ya ba na no pa no obi adu se su beto. After the wie boy. This year see ye wura wie. Awo pa mo me akwa Esuare be kuku chira se yewura your hand in self so ewu eti ensafu ani huro no to ho e pete kakra a chira se asase ene osoro ezu eno ntia se nsu beto gidi say yana na konfoi why weather forecaster meteorologist wo chira here nsuo se beto na se wonto dot yemu enti say subio no mama fast mo ntwa ahafo ano me kwafo ba ene kwafo asantoa na yem se obaye no bibi kakrenti ena me yedi na sie na me me kwafo hema ena me yohe hwe eniema bi ne yensan ko back competitive atempo no nsan faso eno na ba me yenya ohome ya me yakra what me ya bibi baba bi o ha bi Yankopon oba bi aso ya asase Yankopon ne yire ne asase mum ye timi nya ne ma bi me ya ho mum ye mfa ne ma bi ade ya de ha nyina ya fa buku bi kenkan na so ma kirem ye nua so ya senture ni won so akirem e ya honhom ne na eda ne ma bi adi so we ka cho say ye buku ne de yo ti ase de se honhom no de ada na honhom na achoro asu ba ye nua won kan ya ho aso hwansem a wo ka ene ne me ehunu se spirit ye adwuma wa ha me pa challenger mona form na wura ne ye Abraham ne nananom nyanom so abosom uko Israel na da so ho abosom no eti sa Abraham ye mo janom de a ene ye nananom no ene mo asolefo uhu ya mumra mo ho asema ye yada se nana yada se and so yada se bebre there be way question we musa question bia ye we question bia ni ye ma me say one part for Roma braba bia ye wo ise sia apa bia ni wase ye nananom Abraham mo so abosom nti ne nana ne a Christopher ono ne gidie no ono egidie no Jidie yansam wo dia no no asumuye wahwe ni ye no ano no yada se be makase yada se papa pa yada mase aha aya go so ahembobo ano ahemfie nim ne ewei na nabosom product ye ne yada so e wase ye nuanom centrofo nyina ya mama kwa ba Doti ye ne nyana mfa ekosi juada etimo shanu sana makase yo na yegusua na yede aboade no na yede eba samra ya na afiase wa kwaso mahema otigwemu nana atapoku kwaso ankwabia hene otigwemu na ne hemfo atwa ne ho ahia na chiamie na chamia Samuel achamene mesiwa bro mesiwa nyado sani medical hospital so pharmacy ana ukasanie waseme maunte na mana na afia sewa mana na nkwabia afe na na mabosompra ma me kurani oba kurani asamre kakape akade pompomu nana wasema omunyina enti somebody cop omuso de omabo ade aba omoba ya ne e ka kire abusua nyina nie eye sikapa milion aduonu sikapa milion aduonu medical CEO ana ne mo kasa no ne ohweso CEO eye medical hospital and pharmacy milion aduonu de nananam yemfa emwa na enema ankoyi afọ no konfirma Nana suma kwa yini afọ no konfirma na dia beso ya so wo se amanfo kesi ankonwa no
omo bubu nkonwa ne bi eno so yeka yesre pa Ninia afọ no konfọhima onu nso ni suman ne sane nana ya santewa onu nso ni suman no esane yeda senti makọ no makọhwe ampa to aso Yo Kwame me da wa say Dubadie na ne aguso no sabre eye GPRTU adabafo kababu kuo omo de wo don obebo dom ya papa SYJF wane ne dom ne mpanyimfo go so Owura me na ba vice chairman ana afei owura kwasi tete ya papa ejare station master eja to fo ani GPRTU mpanyimfo oba be ye master dia kama omo nua mu fi Kumase ebe buai omo be ye million diasa omo ni nikoti ya bi show omo sabre ya papa SYJF GPRTU chairman oni ne vice me na ba oba hima na Mali Jamfi ombesra kwan ya mi show omo na hima ne go to traditional council Adamasi GPRTU ya mi show omo chairman sorry chairman ani GPRTU for Nana Kwame Ababio Kato wono so ye konfopani a wabin pa ono so aduha Nana Kwame Ababio Kato ono so aduha Nana wada rumebu achiame amwakwaba Nana Kwame Ababio Kato konfopani ono so ewa ha Nana no makonfo Nana no suman kwafo ye mamu nyina akwaba ochina eya Christopher dia sadia konfo edition neno Nana no ma Christopher ochina so ya moda amusu mejiram benkum ni fire kabom na ya bonsamu ama na ya fe Kwame obi ade nche obi die oba sa ochira ya ba omo so prophecy mra na kwamhye mra mu odi ombe ye bia beji atum ana loto na ama na prophecy ombe ye bia ya beji atum ye ni onuma Christopher ochira ya moda akonfo na wo so apanti china mo so yo Sabe 50-50 abe sabe sanie aye na chiamene na Samuel tiamio na mana na fiasa wa go so mai mante afei mana na tapaku akwabia hene onte na na matra kunya nyina na ento na mabosompra aba kunani afei ento na mame abusia nyina aye Bomb Empire omo so abo ade nie omo baya omo kutasika aye million mako edu na chamini esu so na to na fiase wa afei na kwabia hene na ato mame kurani abusia nyina yamfa emwa aye dotiye adase baba kasian onse akonfo wa anyu obi a ne tuchiniye ya wo sumanya na bosuma ya dichiniye sini so enti ya wo konfo bo ya konfo ya hene ni suman no Nana Kwame Ababio Kato Nana Kwame Ababio Kato no enti brekum Kato for brekum enti anya konfo bia na yedi chiniye sini so obi o na bosom no ana suman no ehie chiniye hutie etu de ebedi hu komo pa sa anatie mini na robaje ohine ba ajeni mbuaten yo sabre nana Samuel achamini tiemio nama nana fiesewa manana ente tema yewra otumfo ni nkonso ntuano ana musini nkonso piano otumfo nkonso ntuano ana musini ana bana oheba yemra kwa bebu na netwa aya aboade no so sane obi ayira ne safo abedi ha enti safo no medema police paniya wo shata de fitai obi ayira ne safo abedi ha enti wo meje officer mame entwa aboade no so na mame wi aboade no mame entwa aboade no so nana samwana mesiwaburu mana na fiasewa nana atapoku aye ankobia hina sambre chinyesi ni so nana no munyina na fe mame amabosompra aye nana yire sambre nana usutiame
Bijira magwa so angunafo angurahene na na wakaza ore ne kwafo. Kwa so angurahene e ba bechia ore ne dom. Wasi na sada yawra e kra na ye de aboade e ba na o trase. Sabre omu de agura ba. O magura du sabre, o mo mrai. O maguro no mo nkwakwa. O mo ba ya. Aye miru yaw edu. Esina na chia me soai. Na onfa etu na nanomanim. Na na fiesewa na na tapaku. Na fei etu na na mabosompra. Na abusuya nyina dia na abusuya. Yafa emwa doti ye. Madase dasemu. Aha, in life, aba bachia. In my life, ana Jembi 50-50. Jembi 50-50. Aha, AKK, omunso eka ubi. Enjomo ba nomo aba bachia. Ekwan eda ho. Di mombre na momachia na bibia enya fe. Come. Jembi eba nomo aba bachia. Momra momachia abusia sa de ya kano owo bibia opese ya na dot ye wo de bua na waba be bua kama na waba bua amana ye fe kama eti egusua yewura dot ye no yewura otumfua betwa hene ani betwa hene nana akwasi bosompra yewura nana akwasi bosompra otumfo betwa hene ana ene ya na dot yie no aha enso abra komfo no enso abra komfo nana da chimo aha togbe dachimo aha na ohya akomfo na ene omu ya die papa akomfo na ya die na minimse emira ne kono aye gusua no tushu na be famfre mama ba aha because aka sima edunsia na abono nan aha aka sima dunsia na abono nan ti aka danhwere baako ani sima dunsia ne ekrosu ti momfa tushu na mira momfa tushu na mira because me ko tire na Musa mamfo twa tushu no tama kwa ba yesia tushu no amamfo mi uro na number ese omo fama na me hu ade bi time a soja ni baaye no konfo soja no yes oba ha na otwa salute owie no bo na sum left and right owie no ko twene kase na nim ho eno so man left and right owie na na tunum ana otida enti na ga me pese mbisa panini se na eno nso sumai no eba de akira na wo ye sa na mpanyimfo chechem sumai na abeba no de opesa wo ye no ana wo ye no ntina asa konfo bi ba otimije snap srada baako no anum ni nyina akogure yam emu no pa wo gina nche akonum bi hwe sa obetimi anante a obetimi je snap mienu no anum ni nyina sumai na aba no sumai no de oso anya no nti sa wo hwa obi oba no waworo no ho obi ha oba o shatade ubenwu anu asesa no ho no waworo no ho de sumai no eya no eno no oye no sana etie enti nana doti ye na egusu a yedi hu dwuma no adofo no abaye papa ye ni aso na emom yesre omo nsa tenten na omo de na machire ho no police fo na kan yesre mo hwɛ mo yie enta wia na snappy fo eba ye ebe chia ye snappy aba na snappy dia yakaze yaka mo asema ade ebe chia san ye satema na banks ya enqualify nyina ya tutu omu banks nim no snappy dia ya ndutum na snappy utimi amoji savings utimi tususun kakra na o pebosia nso a ombema obi eno no nchen no utimi sevu ho na snappy fo aba na enche bia omonso aboade ya de betuga naro enti snappy fo ba ya omo se omo aba be chia me ba cho bra wi a ba receipt na mo de beka
Why you home? This not before and China Moba about Chia, no Mobaya, Nana, a Fiasewa, Cosso, my Hema, and Nananuma, Omotane Chile, Nananuma, Omoneno, and Yaura, Otumfua, Abioquam, Sir Omunya, Nanadoti, Snap before so Mobaya, Omoba Gosso Hano, Yangupo Adum, Yame Ama Snappy, and Kani no mu obi damu no mu hai, Nanso, Nkakra, and almost you would die fe. I always snap before dying now. Every year, who Rama would say yes. One Rabangi Ampa, and in Yami be momu, no more by ya. Not ye. I'm also Yomode Bois. Na Yatimi, Adenana, Aquaco Sieno. 4,000 Ghana cities. Caneti Tisicano, or Pepe Marco, and Dianai, 40 million. Na no money na monfanto ayo million na ejuada ya de akankonya agufa na mosi o mo say snap before say ya na o masekro mo abebo mu don no sanete na ro na ma no gu asem bi so na meka come yanko say omo sa tenten na omo de aba ha no mo hwe yie wonim se si a menua ba ko efiri akire wa be kan kire me say obi ato obi botom a che say ne phone ne sika wa yi ko enti say enema bi koso e wo dwemu a na wo boton so wa hwe ne yie yesra mo bible ne say oyifo ma je so obekum no wa wiya no wa sei satam na duro enti yesra mo ya wo de wani ehwe enema e koso odwemu na do waso tie no na wo sika ne wo boton so wa ma wani ene wadwen akoho yesra mo pa esanse enkrofo no mo wa ha ba bia obekọ bia omo wo ho enti ahwe yie ehia yie pa yegusu a nana doti yie no yegusu a ye ne gidi yesra mo wa waka ye twen enti aboade bi na wo so de ba be bo adwumadie na ye je se wan fa mantem na twentwen so a akromfo no de omo mfa nche o ombe yi afiri ubotom enti amo nyi ansa atiam from akomfo one asuotano ono so abedu one efrantum vita no ono so abedu na sam ketwa atiam from abaye no no hyefugu nko no obotam atiam from satama asuotano baye na okom no na ohye fugu ana doso sinasene atiam from an baye atiam from aka kire ne se anko wuro eyi ade na ebo na sene no omotam eye suma bia ba ya wotre na aye ne ndina na sojani no e ma ache no amamre tutunase amamre no na obia anso ne de oye ne mre bia anso ne de sese omoye sanete ya mo organizers na baso in fact ya mo ma baso ani ya etiafo ena ya first day enra e ya de se kan night no e ko so ma ne ya fefefe na ene e first day on the 9th and day dika ya di edi ya nana akwasibu sompra dot ye bibia edida ne kwam ore ha siesie na obi anyi ni se edoma beba no kura bekọ ha nanso omo asiesie ha amana ye fe ya edwi boss yako eka hu chairman baba ota ya chi e kire se ye mu ayedu e wa ha yes Yasramo. Yabasra. Amemfa. Ajabaso for no yempensa. Yes, yemianum police for no and a boy. Yemianum police for no and a security agency. Omo ana boy. Yes, say. Yeah, a free nananuma him for abane say. Yemianum wo pavement ni so nyina solisto. Pavement ni so nyina. Na kwanu mu na ho. So mo solisto. Yemia security for no mo aye. Na enipa ni nyina sorry pavement ni so na yanko canopy no ase ya nananom de abano no endim sira ye nuanom security po no emo aye na pavement no so nyina na ho yes am mata speaker we nyina mo nkomachi enko ka speaker no maye ani die kwan so ebebua yie pa ya sira ya nana kwasibu sompra dot yie ani aye no ye ni mama bra ye nsa mamre because yet you say, no, no, possible some pranking ye in our ha.
and also Tressa. I was say, aha, now your best organizers and so that's right. A bit no you to know near starting air packet and so Robert's name, but no near starting as a sa. A better for passy, a best starting. Your better box to be near success album. A better buy starting MPK. Now starting MPK. Yes, starting MPK. Wa also a big tower, a fan out pepper be the atono. Yet the near my bestianum said a bear also bet me the atum. Yes, Lemoa again. The Yatian is and Conyano, a man for Buno pa. Obi on my Wigina Conyaso, no Buno, no sack of our Frabe Gina Subium. I was more organizer Seneca. Yes, Remo. Yo, Sabre or D4 Kodobu Atin. I am able to do for. I am able to do for so much. I would dear bien and near bien. I have the whole Africa. Or D4 Bacope. Sanity. What do how watch Yananum? And T. Wakwa in fear. On yes, one in the year. But the piano is that on another FM. What I am a bodyguard. Good. And to D4 by ya. Or Baba Betia. A man up Opa Oba Muren and Nimuye. One who appear program as Yan Sanchanenkwa. And Tia Papa or D4 or Baba Duranchakra or Batwaya now Babachia. Yenianom Asafo J. Davidson, General Manager Success FM. After Frank Miami Aquamina Meche. Oye mi senior, I was the best senior high school in Ahafu. I have my senior high school. Yeah, I have my the best at the Mufwa. The whole Yakwani Yanya minister. Yanya Nipabebre, our minister for Greek. I have Manu Ye. Erikopoku school, no. Yadana say, I have my phone in Yamishamo. Sanity. Yes, Samo, Yatu dear, at Yame for the Massa. Yatu dear, Yatu dear. Yabasramo, no, Yase, and Vimfrio, and the American Mammy when you were he. Nemum, the Ananum, the Abano, Yadia, Yasumafo, the Ananum, the Babano, Council, Komu, Yananum, the Babano, I announce so, in the Abastra, and pavement in the Sudia. It's not the Abastra Momas now. Aha, Mama, as soon now, a Janumu, and yes, na ye uba pia said ye been by omum promo asama owo de abrosan no solomon mujina mpomananim hweye ne wa mu afaso gina ho ye pa because the osako call say o wasem mpoma no obetimi abu afaso enti asramunye mo hwe ye na ma perform yada mo ase ye nuanom am fire live Opimso TV Opimso Radio Mensia Palace afei Success FM nananom Hames Radio and a mere menconta and a mensenum rejoice emem omina so fire live yadama say and a DOK double KO Doc Media Yamin Shramo Papa and a mea Santini omina so fire yadama say monko so namusha ye namuntie ye and a ye free dot ye na say watchna yabetwa so a juada and a Santamura, Yura Kotokohini namu, one no a yita, I will be jam, Sabia Blue, Nipani Yaw and a betrahine, or Baby Jam no crying to motion and so. Say Yamia Duma a Juada de, a Santahine, and a Ganam penny, and a Bamum penny for, and a Beba. Yakoso at the Munina say. Senior, Tosso. Aha, a bit of money on my board here, Abba. Okay. Then be 50-50. And I in my life, almost so eka home and LK. Aha. Apart from some of this Sikapudio, a buy and also, and near my Wahana, more soon, the Akaka Hono, and also Bebre and the woman, sir, and if I so hey. Aha, or more than you know about the bois, Yanana, or some pra when you're the baby call. A dotty, you know, and until and penny for some mobile, and your money in a chino, almost say, I once now only here, Brano. Oposan nsem enti sika opepemi ensa esan etaya kire 3000 Ghana cedis titimre mu no eya 30 million omo e de boa dwumadi ne JMB ena in my life ena okay so omade ade amode boa ya
Omso. Aya no hwa camera nim. Yada mase nyame nhira mo. Yada se o papa Odifo kwadobu atin. Titi odifo awurade aka adom nyina aboma no. Odifo kwadobu atin aduha. Ochia nananom one ne yire na waba hanso aba abechia. Odifo kwadobu atin. Bia. Ayeye mlemu difo. Susu mo na eba no. Susu mo bantia fo ba ko pano no. The whole Africa. Adifo ebe wiase nyina. Aja. Nyame de adifo ni nyina adoma boma ma papa difo. Odifo no. Afọ memu. Odifo kwadobu atin. Ayeye mlemu difo ni bodyguard na di na ji no. Ai. Odi opa akọ njan. Wo yo difo papa. Wo ka se kuna na ekunu. Enhia na ehye. Media me friend wu mo pese huruku a. Wo tia da video so ma de boss nesini. Sa. Ana me friend wu manwo ahomanwo ntanwona ya. Ni tiri firi nyankonsoro do. Me san so se wo ya wu mo wo chamutachi. A wo kire abaifo empempem. Ade abonsanfo mpemu du boso. Wono no sa difo we. Ma mo samna ni. Wo du ba bia. Mo samna ni sa. Na bia ateko. No obi akoya ni ache no. Bia. Mo samna ni sa sana. Yesu nanti apusu obi ka so akọ na nje so efa do no. Ya papa ya mu akwaba. Odifo kwadobu atin ni. Odifo nyame de ne ya adwuma. Oyo hino. Atene wa finance. Wisdom and integrity. Atene wa finance okuma. Ai. Awurade de ne ya adwuma. Na afogo so ma yenya adepa. Yenya adepa pa mu mienso mu yie. Nokre. Ai said ye nyame de be your teacher ni fo cha go so no. Hey. Sa na nyame de ya papa di fo yi so acha go so mai. Se kan de ehu. Suma na aka obi no. Mu ma nyina police fo na. Suma so aka obi. Suma na aka no no. Monye se kan no. Ya wose ya na oso ye. Suma na ba. Police ya oso ye. Suma na so ba. Ya dia yanka ho. Amfa se kan no muro no ho. Tangnaro. Kwame awua. Se kan no de bebo no ana ho nya ya. Wo so amfa muro suma se. Amfa muro no ho. Suma na so amfa muro no ho. Ya de papa. Ai awura de na de. Oya de. Ena de. Ye besi na. De besi na. Ena. Yo, Naro, Sumaya Bano, Naro, Munko Busano, Sasuma Abano, Media, second way they mean to me. Oh, because I'm not going to name says Yago Busano. Some of Busachi, I'm a fono. Mako Busomono. Suma is the idea for frog. It was what the camera no come on. I'm going to was some. I'm going to go anymore. But the crime in the Putano. Suma and I saw on you. Now I'm from Moronachi, but they are Poronachi. Catch a Sumanesa, I had your more my baby. Kwame, we are here and I'm power in travel. Somebody, Nana Macon, somebody almost a baby. Na Mijra Ama, Aya Nana Kwame Basari. One also Oya doing Sifo. Oya doing Sifo. Already I won't come. Now, I Kasa. Aya do not friend. Go no back up. I dear friend go no dear. So you bamboo. So you a bow. And I Kwame Basari. Of a pet. And then, I come for. Omunima homo. That's Abre, Omo, Amaniano. Nana Kwame Basari say. Also do sini. Also Batiana Nano. And I Kwame Basari want to me and Rua. Then there was some encounter and I fear say, why? Also my man here. I fear say, way. Kura. Sra wa de nyina na Kwame Basari. Okasa kira hono. Wase me fancy a chairman so. Na anto, atro na poku. Na fei, anto, aya na na maame. Auntie Grace. Na maame kurani. Na na mabosompra. Wase mo nyina ensimu subie. Sra na Kwame Basari okasa nie. Na fia se wa boso wura. Oba ya sika pa par. Aya miriyo enum. Esina na fia se wa so. So my ma, Nafe, Antuna, Namina, and the mammy Kurani, Yafanka Kunyangu form.
Sana na mabajiti madase dase mu. On said the almost share conform. Said the whole class sorry I know of a babu. No I shall quote about tie. No I you be kama. I shall shoe. Kama also press son almost address no. It is Sumana baby. Boss watch a man in a bar. I will do how we and change. I AK traffic. I will do her overhead your costume. Now the woman here, Aquabon and I. Catarama will share Catarama Pima water pity. What Pememu? Santa Mada Segosumida sing. I am my Hesuma Corner, Wabana, watch a Brantine. Aha, now, quite. Now, your passer. And the Abrubiano. Aha, and narrow dear. What the bread I have to march into Rosekind. Aha, second dear. I see a mamma. Second dear. A dabby. When it is a cancer, or Cobranet, bonnet. Now back what we are. Okay. I never had as a project cast much remy. As a project cast much remy. Aye. Yamian and quiet there. And quite the other. Sacra Brania Chesacandy bonnet say. Now super face. I catch I miniveka. Yes, sir. Yakosu Damina say. 1 million I Kotokohene Damase. Sanatia. Nananum Asante Mighty Dom Foku Damase. Foku Damase. Go so traditional council Damase. And another man quiet. And running ya. This man quiet and here. As my quiet is over. Mocha a conforno picture no. Mon famra my na ebimo ju omodiako. Other Roma. I had it to be trap. I will be hired to me. And yes, you may be an ultimate channel. Of our Mosomame, how much I say? Sumana Ban Sumano Jokakra, that you are free buyer, and then come for dinner. I want to bet you and him. I said, I will not come for Baua. We'll come for Brantine. Aha, come for Sekai and Abana. Aye, why are they? Why are they? Now, dear. We are so glad I hope you. Oh, David. I am a single for any person. Oh, do Sinima Pani. There be ready and Titan in Foba. I don't want no Kakra Kwame. But I have your Kakra. So, no, I do a challenge. I do a challenge. God in a cheat down. Aha. No, I come for. I'm sure. Sanatia, Yana, possible some bra. Cost of mine, you were too for better. The dirty year and a question. And the old and another year in tea. Sadia Osha come for brand here say. None body affair. Now let's say, I do go to grow Brunetti. Ray and Cano. And no, the bonnet chiak and one of my biabia. Aha. Every man no got to be a no. I am Cross Care Hospital for Betcha. Cross Care for Cross Care. One more nipper Placra or Mopamno. Comfort is a kind of Muslim. Oh, my papa. Cross Care. Oh, my Cross Care Hospital. Oko, I read Dion was the city de Chemoa and Yasam Gatua. Yo, Naya Kai Nananum, any Abusian in us. Said ye, Yanana, Nedoti, Air Cosono. I don't go company so ever ha and san ye and sa any form and sika and ye. I don't concern waha yet way. Ya no one sang ye wasn't an animal one born memmenum. Obi or heavy one born memmenum. One of born memmenum dear. I don't go rock Peters no. Yes, so the menum be no one born memmenum. Now, Mamma Yones CP. I had a see a Bekofi Anajo. Okay. Who could do Fiensua? Assemble her. Mama, dear, you be doing so count as what the problem. Yabanum, the mouth, dear, woody, wonum. Now the only betty are that dear. Nananum provided, Nananum the Bema. And free, Anna. Oh, but I free. And your Munimi and Samra and I use some pardon for her. When you put I am fan TV, no.
Uni how. Every say can say ya chere ya ye. Miami di bi bra. Enti ko yi bi bra. Miami di bi bra. Ya 1 2 3 4 5. Ko yi bra sesi ya. Ko yi bra sesi ya. Baba Bema kase. Sani Edru ni eye yani aye MC. Okay. Sergio, Anabo Sergio. Okay. Anabo Aparaba. Samre onene MP. Eye B, Anahu B. Yeah. Samre omo aba kyerɛ sɛ omo yɛ manifo. Na ne Edru na ntwe no amne baba hɔ no omo kɔhwɛ sani ɛbɛyɛ mranteɛ no ombɛhwɛ na afe akyeamefo no bɛkɔ akɔhwɛ no msaka nti nyɛ sɛ bia ɔma tɔrɔkɔ. Na omo pɛgye mu na ɛyɛ aboa kɛseɛ na ɛbɛbɔ MC hɔ no. Oma kɔhwɛ sɛ ne bɛyɛ Mami, so apem so omo a edi na chi ba watimi anya kwampa de asombo omo yeah that's him ampa na kwame awie ni mfo o kire ni miss me free go so ampa yeah that's it omo de omo to omo MC any MP ya me shira omo womo yie no womo na tie yi paso pa sa ono de enti na odi kan ne no adwa dan so ne telefone na ba o kire so kra omo ba obesaba obehwe se ni na ato yi ya da omo say for my da omo say Achiame Damase, Gosu Mahima Edamase, Yera MC, any Yera MP, Yesrenya Mepa, Emamuna, Adonko, Omodeba, Mame, Unisa, Yapeke, Potuzine, and so Ravasna Babua, Yabasre, Yenianoma, Umuchen Suno, on State, Namon Peke bottles, no MIA, Namon Peke bottles, and Engurano, MIA, Monpepola TV, I want to say, Emfa, MIA. Eti, Avedia, come one as a kind of for me, dear. No, no announcement way. Yeah, Fafam. Miss Ramo, Nanachi, Amehine, I should say. A free sabre equal ya, don't really me a new idea, Nimono. Who bet me a Koshego or Sumaine, now in a dinkra. A bonus, Sia Pepe Kodon, Achiamia to Punim. Obia and Concoshe. Ochinicosia, Yabasa Bioso, Edwada Yabebioso, Edwada, and you know watching. Now Obiada Obia Bekodema Koda, Sawa boy be, now a Sebra, Quantum, who Pia Savia, when you some, when you mania, and so. Aha, I don't go to no Modiabano. Me and my girlfriends in your knee. I know Modiaba don't go rock. Pentecost for Mamun to mean saying, Miss Ramo, a year bet, Mepamochow. And to way I don't go rock, and away I don't go there. I don't go rock. My girlfriend. And you want Angel Rock. Angel Rock. And Angel Rock, you very I don't go rock, no dear. Okay. Sabi, yeah. Mamma, Fakko rounds no more. I don't go walk Peters. I don't go walk Peters. And on inside, you come forward. Fama Wilson Comra, Fama Adjuason Comra. Aha. Hey, Yanko Pomo, said it. And I don't go walk Peters. And one no. Says I will have Brantine, they could come for Brantine, dear, said yet, and what to Brantine. Dear, to obey your at once with your who here. I don't go down and I'm sanity. I don't go walk. I do a Fabra. Any walk, angel walk, Mr. Ewa, and also alcohol nim. Angel walk no alcohol in nim. I got any of whom so my boy, dear no. I am Santi Biswa for Eba Betia. I am an nearby. I am midwife. Enough of what be every Sunyane. I have friends and unity for almost Edua Eba Abatia. Chana and nearby. I am midwife. Any Abusiana. Almost every Sunyane. Friends and unity for almost Edua. Family omo echi. Mama first house abodi. Come for your friend come for abebio. Come for abebio. Bekum kato enu free buy. Bekum ka. Nana come for abebio. Bekum kato enu free buy. Na ode ne sin beti akukọ niti.
Ayo. Obeti akoko ni ti owie ko obemmena akoko no atuniyam. Obasamre no. Obemmena akoko no atuniyam. Naro misraw. Naro fasa mushobi. Naro pwacho. Samre na achame ni tiami ai. Na ento na atapoku a otibia mu o. Afei na yima. Na fia sewa samre owa himfie na ore ne ba. Na fia sewa tiame ma for the 2 mirikano. I don't go for no. I don't go for no. See. 100 meters. They said you want to no more pumping. One more don't go home bad day. Who be pumping? Come. I don't find you. You told you I do be a baby out of the I am baptized drivers. Omo and I say, Southway, Esenana, a fierce so, Anatapoku, Nafe, Anto, Aye, Nana, Mabosom Pra, Aye, Mammy Crani, Nafe, Nana, Mammy, Aye, Auntie Grace, Afe, Adriana Busiana, Aye, Miriam Enum, Sania, and baptized drivers, Omo Esierno, Nana Monia. Na yemfa enye dot ye we aboade maje na madase dase mu dase nyama sana tie nananum oyo akoko ne fresh o akoko no oyo ne fresh ne sam ka kira mo so oyo be mna to ni yam aha bekum kato ana ofri ba ye aha sana tie sabe Ema drivers ni say nana buo mu enso omo nsako mu anu a na ye nana endidi omo abeye dia edru nana yie na nkasa omo gogo buo mu but ye no mo show odo kakra no na ye ni du a ba cha mo famra ya kwa so na fufu aye nana nuaba aye yawra midwife Tiami ai ayo na fofo a efri afomem eba bejam wo mo na ekasai ayo na fofo efri afomem ebejam wo na kasam na na eba midwife sani o musie ni o ba ya sana wonu ya nkase sei da fomo a na ya trabo ade a na na fofo ya ma na kase ya spani monyam aye na na nuya midwife Ono mama Auntie Grace. Na fofo ba ya. Sikapa Miriam enum. Esi na nua ba so midwife so. Atro mama Grace. Atro busia nyina. Ya fanka aya yankunya yi ya fa egu form. Dase mu. Samre ya kwamfo no. Ayi ni nyamba de. Ofa. Yase omo ba bia anwrafo no aguru wie ye no. Anwrafo nso omo aguru wie. Omo aguru mu de abawie ye. Na o hwe nipa abo apampe wo ho na omo dosu ye ya be sa mo be ko speaker no wa maye e be bua ye pa ya sra mo ko speaker no ho maye ko mochi maye abambofo no mo ye adwuma police fire service migration custom soldiers mo ye adwuma pa nyame nsra mo akonfo no ya nana akwasibu sompra dot ye ni nti ana all the way from Brekum Kato na oyo omo free Tachimai na wanchi na oye omo free Brekum omo nyina aba eba beboa enti nana akwasibu sompra dot ye ni nti na akonfo ni nyina omo aba omo bedi dwumadie fefe sei maya de ya bo maba so obi ha wotewa na suma na kano onse konfo we wa we akokomo no wa mene dia aka na to yam kato konfo no wa mene amane ko ti ko mene aka enkoto anya ne yam ne beto no mka so mene ti ko so mene set me twu na ko so mene me bo no wa mene ye no wa mene awi do mpeni na abubom ana peni na anu mabo ni moja ni na o papa prophet o papa o say enipa begu na chi ento obasre kwan no wako safu kodwo buaten aya medini ya adwuma the whole Africa ocha obaba no ocha obaba so no otia yi paso bi ansa wawie na adwuma no
Onso wiye eno mu atam no ede ne kɔ no. Adwuma no obɛyɛ no suma ne de ne bɛyɛ ni nyina wa wiye. Ahwe home na before nipadua. Ba ku pu dambari so as si atɔ fam. Ɛna nya asɛm kuma o. Ɛne ɛfa no kɔ wa wiye na adwuma no. Wa wiye. Me da say the whole Ghana insurance company ba ko a ye ji omu di. A ye ri no mo My Life Insurance. Wo mu Genesis Radio abrosan ya mu a. Ayampa. Wo mu ba ya almost 10 million, 1,000 Ghana. Million, yes. Ensia chairman so. And to go so my hima. Nanto obe kunani. And they go so traditional cancer. My Life, yedamase. Yami enshiramo. That's yamo. Sa konfone eguso. Omo koma kobono nsia. Yo. And a konfoda. The santi ena omo ewen. Samre aho home sane. Kwame awiaka no ahoma adose se nipadua wa ha no ahoma atwa ha hia adose nipadua e wa ha isanti na sa o hwe ade ano ahwe ni yie wo eye na nanom efetete o efetete abra babo ma ya no ne nanom na te sabre no na bosom ewa ofia wo ya ba na wo ya ba yiwa wo pa ho musuo akwanyem na yigu abosom ne chew. Na woni mbema kase edina nkasa no ayese esom yebo ebo a esom mayen osom no yadepa no esom yebo ne fa bosom no ebia Frank Naro osom mebo sana tie bema kase asafo adwe osom mebo yepe Success FM general manager osom mebo me name papa enti edini ye osom yebo adino som bo mayen enyesa ye osom ebo eye eboosum sanete samre aya osum no general manager wa Success FM obo echidom sana general manager na Anam FM anoche so de one de wonu so sa waye no mas boy Hames general manager enso wa ha Japan for so dia bedu Japan ma ya de ma bodwuma me na efe papa na Doc TV so ha na opim so radio de somebody adwuma ne wura na mu so de hu ane hu no kotoko hine na mu ana ne dia ba me so maka me say ubo bi anya me de say ya say we hello for dia ana come we are you to akwaje na every palo yes ana wo sampa that's it ya te wa ya te koko e wo ho that's it nyame papa na me ntuam say okay sa so mi na nanom som ya hwe kamami konfo we na akom na teko ama ne ko no da kire sa aye bre ho ne fini mo na nipadua na aye bre okay efese amo kire se be so a e ma ko mo ya dindindin enti sa eso a na mu aye du me hwa wo kom ja ye nchei me kom da asa wo experience me kom da na minimu yo tete sam na minimu anya sama kom da enti ya na nam ni ba ja ye no okay na ayade a tese e be so a ana tro ne o de be ye okay na enumu ana akonfo hene ba chairman bra edi enti na akom ne te ko ye no bu sa ye pagya no ase onamna ye bre ye nhwe bibi wa ha se sunsum ne wura enipa ni mu yedu ate se wakọ nsamanfrɛ obi bia wu no wakɔfrɛ tumi no ɛwɔ asieye ɛba ahwɛ tumi a ɛde ba eseki mamu yedu yetiɛ ubohu a ɛfa wo so ɛna me yankura ne bebree practice nneɛma bi wɔ school mu a na ɔmabobɔ tam na atia form so no okɔfrɛ sunsum no a tumi bi wɔ hɔ no ma ebe nkwansiri num no wogina ija na to wo so no ena wodi hunu niema kakra bi no enye na ho ade nyina na da wo so ena da wo so eno kra so enam so ye ensuo ni moja obeye mmere omi enhwe ye nuanom aya na kwa so le fie kura bibi awo mo e ba sa mo hwe se do omo pa ya na efiru mu a kwa ba ko na mani a good wo ye mmere eti na na ma ho ni sa enipa na wo kom no wono wa be wo ye no hu anasa ohunu bibi sa eni ho eti se wada obi a wada wonim kata woto ya oye bia ne ye sunsum no na de ne eye eti ne afra no enkom sefo akom esefo obekom
ami ya hunu dia da koso na yesie ni wiade na ebesi wo aha ena ni sie ene ye wia ede na abusia na ebe abeye ebesi senti abusia na bekom ho abom ohima ni abusia panyi na bekom ho abom nananum dedim eye asuo obo ena beka brewe ami ya hunu no kure trodo enye sika sam de be pra yawe emnim sa kunya we said na nanum sika no kure da anya be be de amfan eno kura de ye de be twenkan ho akonya na ewura entity se akomoka obi a wono wa hu se akomaka no wono de wone ne ho biem abra Mose koduru ba bia e ka so onwuro ne mpabo ano na Mose no wa free ni party biem na wanya kana man biem na wabɛyɛ hunhum ni tenipa bɛyɛ hunhum ni a ni ne yɔ ni su ɛne ne ban ɛda ana wonya ayo betima yɛ katkisi pa o nsa wɔka wɔde free krasam no mu na wɔkyerɛ sɛ tetene nyame ɛbɔ adeɛ no na honhom no ɛwɔ hɔ ɛno nti ɛna na Adam samre na ne fie na nananom fie ɛna wokɔ nso a tete ɛyɛ Israelfoɔ no na ɔmo bɔ anwem ɛno korɛ tete Israelfoɔ no mo ban tina yɛ deɛ ya na yɛ honhom yɛsɛ yɛkɔ aitibisafoɔ hɔ ibisafoɔ no yɛ nkɔnhyɛfoɔ ti ebi a wɔahunu sɛ yɛkɔ mo a wɔadwene yɛ sɛ nananom deɛ no ɛnyɛ ɛnom nti ɛna ɛhu ne saa ɔkyerɛ sɛ ne ho siteɛ sɛ ne ho sifa ɛyɛ adwuma honhom ba nipadua no so nipadua no hunu hwee gye sɛ wate kɔ ansa na menim wokɔpɔ obisa sɛ na suma baeɛ ne ɛde asɛm na ɔkaeɛ ne kɔmfoɔ no ibisa kyɛ sɛ wɔahunu yɛsiyɛ saa na ɛteɛ da yɛ so mu kura mo miɛmfa nneɛma bi kakra ɛnyɛ da yɛ biara na woso adeɛ akyi koraa no a wohunu so yie ɛfiri sɛ ebi a da no a wokɔ da no deɛ na wodwene aduane a wodiiɛ na ne wɔn kra ɛmfa ɛne adedudu nti na amadaeɛ no na nka wo kra ne bɛda biribi adi akyerɛw na wɔnkae ɛti saa na obi so nsum no wura no a wɔnim deɛ ɛrekɔ so Momyɛhwɛ yɛ nana baako a suma baako bae n'ani tua hɔ n'ani da hɔ sɛ me ne umienu ɔbɛwe akokɔ mu no ne yɛ mu adeɛ ne adeɛ ɔbɛwe no so ɔyɛ menim sɛ yɛ nua no mebire obi aho nyaa no ɛso ɔno so no ne deɛ no eti saa na teɛ wɔnoa n'ani ka paa na wɔde akokɔ ma no sɛ ɔnwe ne mu no a menua nyame amoa na nyɛ buo ne ani deɛ ɔbɛka sa ama no atena so na kyesɛ obu ne sɛ eti saa ne yo mami papa nana mami ɛyɛ papopani akyerɛ me yɛbɛsa afrɛ wo bi mami fa enso abɔdeɛ yi ɛntoa so ɛyɛ nana nuaba ɔbaa pa midwife ma so ɛfɛm me ɛnkyɛ wo na foforɔ ɛwɔ mem ɛbɛhyɛ wɔ nimonyam Friends Unity wei ɛyɛ sunyafo ɛyɛ Friends Unity fo ɛwɔ sunwane ana mukatira madama no mu ye ka kire nana nuaba aye maame midwife wone o maame Auntie Grace afe na ahima ne abusua nyina nie amobaya ena ye kira bo ade yi omode o miriyo enum nana nuaba obapa obasima anto o nanto maame Grace ye fura wo ahene ewo anini ewo nintini afe anto nananom ya fanka konyango fam yabaje yadase Friends Unity amosunyan onyame enshiramo yo bema kase ne nto aso nie Cross Care Hospital, one of the best private hospitals in Ahafo region. Omo go so de chemia mi de chemho omo ba ya omo say 1,000 Ghana 10 million esi go so man hima so ento de chemhene na ento obakunani na nananom konwa sofo nyina said Cross Care ese no yadam ase mo ose wansai o say 10 million wada wanse yadam ase musa yadam ase tasie mo afa unim sa say Cross Care over adan mu sisi ni ho a eho ayefe pa so ma bro san kura ugina soro hungo so nyina o sa esi abro san tin kama anya yese blue no o mo hihye na glass nkoa glass nkoa bro san ana o mo asi waya de waya adetama o mo uwi anu akotua ho ka abusuafo yada so ewo otumfo betwa hene na nakwase bosompra ne doti yi ase nokre yasramo yada mo ase
Yewura kotoko hene damase. Otumfo achiame damase. Asantemai chidom fokuo. Goso man hene dam. Goso man hene akonya dam. You otumfo betwa hene akonya dam no. Adamase. Goso man hene adamase. Yama mi kunani damase. Aduana adehia busuya. Abetwa hene akonya dam so. Adamu nyina se. Sese de obi abetumi akọ no ne na Goso man hene akodinkra. Okohwe ya akohwe. Bosha. Yempe kira sembia. Ebo se so clock ayatum. Nokre. Enti monhya ne nso. Emayen. Ede nso na yiye da. Akobia betumi akohwe no. Ekina ye wo mo akohwe no. Onse ekina eya asole e wo Goso asase su nyina. Ekina eya asole e wo Goso asase su nyina. Enti yesere ene ubetumi akohwe nana ebi. Yempe ekira sem ochira godin ba bia di nkonkonsa o ka de anya no kra nananom ehwe sade ene abosom dose che nipa wa yi omo hwe enti yebesre se onkohwe nana bia ko na kohwe usra de enso a enko because ohene ne yadeda no no ohwe sade yasi asiesie ho na e de sade onam kokwa ase aha obi so osro kokwa ase sana ya ho kama na go hwe se de me so organizers no nananom oba ahema omo aya tie yi wadanfo konfo na wo twe brantan mienu no wasa ni suma na saba katoni no ana watwe we ni yefre no anifanu akire twa animu twa na kwase mo de ni ana de ehyem no yefre no boha anu no omoto pite paseka ne hwebo hanim ye wodi twa wo bia so ba ko ba buru mu dana na so de enu bi na konfo na twe no ana ne kotokoro so sen no kon ho wadanfo no edi we suma foforo na aba no onse ensesaye ne dress ni e different enti ko ho na kobusa ne se eye suma be me ko kobusa abawa no no okura yadamase Yenia Africa. Yadana se papa. Yes, come here, Duma. A1 sounds. And you Africa, ho. Live band. Free. Free. Obama yadi. Obe fidi ananyo free. Yadana se. Bibia free. And the Kobe. So nada. Me wadai mienu ho mema obi. Eda mienu. Mema bako. Bako. Africa yadana se papa. Yenu police for. On behalf of the planning committee, Yejina planning committee anamu na yabo police for abaso. You have done a marvelous job. Namishamu and a fire service. Fire service for the samu makunta na dawe. Ti amu baso kura anya mo ya makunta doti yin. Enti fire service for so my idea. Ambulance service. Oh my idea. And immigration. Omunyina yadamase Ghana ambulance service eja bambo adwumekuo fire service ya all the service munyina mukahubi ena Miami radio yewra otumfo radio opemso radio ya womenshia palace ana opemso TV and also menshia palace ya fan live etukuta phone uko YouTuber ana uko Facebook anu abo opemso Yeko sunyina ubehu ni live. Yadamase. Hammers Radio, Genesis Radio, Miami Radio, Success. I want to move mashe. Almost off Nananum FM. Nananum Swafa live. And I'm in contact for them in Senum. Almost Afa Rejoice. Ewo mem. And Ajenkwa. So Afa Yadamase Papa. And so Yadamase. Tiano. I dear sir, you had the Nina. You know, baby, I don't know success from woo. Success war. And then the Quabro San so. Sumani, Sumani Bear. Jagadu. Hey, Jagadu Namu. Jagadu so opportune. What's some Casio? Aye, Jagadu and Abano. Oya brani Jagadu oya brani enti no ba wo kwotwe sekan no Jagadu aya brani
Egadu Brani. Yeah. Sumaya Kanana Bakonso on the why unity, some medical catcher say, and Yasuma Bia the Trump Pese, no crack, and Yakonphobia the Trump Pese, no crack, said the Anya Rasta Fonina, or Moya Rastafarians, no Minana Rasta. Tabby, Obi won to say I near was success, no about Rasta for you. One who say one year Rasta. Aha, it is sanity. Sir Obana, from my cash media on a no cash. Ono why sweat? Why you sweat? Sana. Etienne. Alavanyo swaba. Alavanyo. Aha. Alavanyo nene busia babachia. Alavanyo nene busia babachia. Yo, yabeko so Adamase. Ye nanano makwamfo. Ene ya moda akwamfusam fritete. Akwamfusam fritete waduman kuma. Akwamfupani apanso na akwamfo wo enya broni na be kire ye nyame. Nanano makwamfo na kire ye nyame. Say ye wo nyame ya fe no waduman kuma. Ya fe no otwire di ampa. Wo kire no ompada. Otwire di ampon, otwire di ampa. Wo ti ase tete kofra mo nyame. Enti nanano mu ni nyame. Ansana broni eba okra na de amaga na ya yirare broni asai yasum okra broni asai yaduane o ma asai wi aye broni asai yakasa ana wasai yamamre o wi aye ene ye ne on kai se on besesa ya bosun ne koye no asa bosun bia so ye gold on besesa koye no ena omo de bible bre ye omo ni adi exchange ena omo ayo omo krom nyina glass and guani quota, and from Gosu to Sunyai, would me did 5 hours. Now we 5 hours. I know the Amano phone or Munia Huntia. Omona say, it will say, Naro, Yamianimini, or Sumbia will be a Sumbia one Sumni. Mimi a Christoni, mean to me may I conform an ye. By men condemn a conform, Dabi, a mamre. We are Christonia Sumunyami, we are comfort Comu, so Brantia, Nama Sumuno, and son and Anumani, by a Yabroni, a bachelor, Yami Yanimi Yami Dada, and Timushan. Every say, and now you to D, Memenda, Quasiada, Eduada, Ebenada, Nina, and you was sent here, Nanano to Sadino, Yakoso Damina say. Oman for more cham was a motion live, no. Monsha our Open Soul TV. Okay. Baby, I want we are here for Facebook Live, YouTube, yada TikTok, baby. Ube would ya koso our go so ahimbo buanoha. Naro to aso. Abusia sana tia ebrane kwa neko. Ise wo bibia odibeja yewura. Na wapa na do aboade aba fo aboade bra ebepua ene yana na doti yie no aboade fabra beboa. Said ye, Dudwana, Ediomo Aboade, Abano. Now so do the Ababua, Kituabiansa, Obi Adbertano, Takabia or the Baba Buananum. Now Omu at me because said the Ananumaya. In fact, what are you doing? Now are you in America? Mebuana? I know, no. Now when you make a work radio, Quadubiantano, and Timbricanadia, Nana no Yadamase, Yamisha Munaudim Naru, and Nipano Dawson, Santabia Obidi Abuadia Ba, Obidi Abuadia Bane and to me and Can, on Fanchaya Yadanase, Santabia and Nipano Dawson. Omayo Santana, Omayo Nanum, I'm not paying no more. I, Santino Mumu. Nana go so mine. Me offer see Edmo and any dom. And I will do Hano. Edmo, Ganem, you, Ganem be. They said they are Boganem Nini. Now, and then you have a picture cinema. Why are they? Sir, Luduana Jessica, no Makakumase, and Munka Mukurum. It's why are they? Go soon, be Unyaska, Sidain Krum. Go so. I about Ketewana ya top plot na 1.5 and na ekobe 150 enti monto top plot ni bi na mu sisi adan
Yamishra Bebre. Mema metoni die 2 cities. Aha. Afena ofa edru dwom no. Baga edru dwom. Yenim say chena emasa ene de tamaso awie. Aha, Madam Jackie ene tamaso awie. Na yemo organizers na baso. Na said you must say ano omo ayade. Yenu anoma omo ahanyira ayade. Mame kasana memrana Medase. Imi abi frame. Ya beda na nanu nyina se. Gosumai ahafumai. Asantemai damose. Yera kotoko hene achiame damose. Goso Traditional Council adamose. Gosumai hima nana fiasa one powerful braketu adamose. Traditional Council damose. Yema mi kunani nana mabosumpra adamose. Mama fire no no. Adasiba. Obatampa woni maya mukom no. Naru. Obika ki ayira. Aha, obika ki ayira. Yase wa ka ki bia obetimi di abreye. Enso so ba akopɛ. Enti ka ki o wa na di abreye eni die kwan so. Ya beta wasepa. Imomu amaye. Ye nuanom police for, ye nuanom fire service, migration, custom, soldiers. Omo aya pia pa madwumadie no. Aya krabehwe ye nuanom individual bi so ha. Omo aya bia atiko. Foforo so sumai beba. Sumai beka obi sesia. Na no de. Na bo monkai 5 ya boy ya krosu. Aha, ya krosu. Enti monkai too sure. Aha. Ebe free na ekosi duada na too sure na ba. Sa kuma to yem. Se omohwe na be ye deda. Me ko Pentecost mi ntwa loto. Enti ya mo fa number ne mra me. Na me mfa nto ho. Why? Me na me nche mamo. Why? Omo de bra me a na me ma che because me ntwa bi. Ya paso no. Ayi amazaka mafo pitana. Okay. E the number bi bai. E bai. Osuma ya na nse. Omo nka njira ne se. Amba ko ma na solefo. Okay. Era scenario. Aha. Ye ko so da mo nyina se. Tama se yantu. Ko so ma ya ma na ye fe. E free bra na nanom hye te ye nyina ye nya tuntum. E be si ne. Na nanom ye hyehyɛ ye se ma obi amana bo ampie. Ma ya de. Ye nuanom a e wo hotels. Ye nua Africa. Ene ye nuanom a ka ho ma ya de. Masum ahoho yie papa. Na sa eboache. Na sa eboache no. Ene de keka ka ho nyina. Hotels ahodo nyina. Ye free ha no na kenka ma mo. Ene petlinda mo na wo ho. Ene de bebiri abeka ho. Da so friendship mu nyina da so. Friendship mo. Yes. Timo ya de masum ahoho yie pa. E dia he na wo ko nwale ye no. Me de sa mi sim me papa bo bra ntem. Enti me na me wo. Ya se o mo mo do be o papa mo. O dabi. Some me de wonu mi se me papa teacher info de. Teacher info de. Enya no na me ka. Enya no na. Sa na papa ma ho fa oba ma fie no. Na de no ko wadamfo. Na me ya ko success FM. Na me was for je nchan. Na me was success. Me da say. Enti Mr. Safoje na tete o. Asafoje de be say. Asafoje mo obato me was success. Enti me ka wo mo ya recommend say. Ya ma asafoje me news editor. Me ka hu bi. And obey news editor. And obey Dabi. And obey programs manager. Obey a panel member. Of free IBM engineer by. First, Dabi abe unaka wada na isa. That's on the training. Dabi. As a for them, obe told me. One training. No. And obey training me. And training no. Also, open life. On shatter the come. Dabi. First, I know was white pa, and then I am a free motion black. And a year. They said there was a on time white. They say, Sadama made the whole team. Enti yadasa for Jase. Namishano. I had dear pa. Yenina, you free. A diner this year, and then I have say, what the Asauba Sakotoko rep. Uber, we are not going to eat. Aha, and I say. And I'm asking Tabusha. Ose Sumainaka Suabra okay Suabra mem comfortable Fitana why no as I say Hunu Sumai Cro
Meko sesia. Kasana menko. Na ye humfita na oye. Suma nkro. Akonfo hine se me ya mesene nko. Amenko. Aha. No. O sabi asiaboga kwan o. Okay. No di siaboga. No di siaboga. No di siaboga. Aha. No di siaboga. Yadamase. Ah. Aha, yagusua. Nana doti ye no yaguso no. Aya chia no. Nana doti ye. Empanyimfo ni biaba omo echia. Ya nana kwasimu sompra ne doti ye. Na wachire ode Dia wochie yi eye nana ofase. Nana ofase boga no. Asante kasem. Obi a woye dehye bia woye bema. Ye frɛ no dehye brantie. Dehye brantie. Kana mintie. Dehye brantie. Etu woka dehye brantie a. Obi a behu sɛ ofiri ahemfie. Ahemfie. A wo fra konwa eyeye. Eyeye. Ani yɛ sɛ dehye brantie. Okay. Afuma for mumo msama yai. Ai afuma secondary school yako yo. Afuma senior high school. Yanko prempe yanko oti. Afuma heya. Mamre ni amane no kre. Enti de sebrantie ya mo akwaba. Afe na madam no susuma ne kanaba. Ai kanaba. Wono dia eno ne dia ne kan no. Adesie dia ne banana ne dia ne kan no. Say ene kanaba okura no bag. Obanu sano. Yadamase njabusa yagusua niwadie no eye ahafo ano nyina konfo hene no ese be yaduane o yaduana Nicotine agrochemicals Nicotine yadawase be ba mi ankasa bi be yaduana po ahafo ano president ase oye aduanani unim enti wabani diem ene ya konfo dantie be ko so atwetwe konfo nkomo nokre nana no konfo mo agoro no ye fe ne sei agoro no a egoro no ye nim se ye wo kete ye wo wewe akonfo twene na agoro no ye fe ne sei agoro no de ye redim no egina enum ye wo high life wo ho ye wo apo wo ho ye wo techiman wo ho ye wo abofom wo ho ene ye wo adaban eso e wo ho Mia minua konfo kone ena ekom no konfo kone dantano mia minua ba people pa ono so na ne de na ba no konfo kone ni suma na gese mibusa wa ya tuntum wa shafugu na suma be ya eno sa no wo ye brani eti ye bopini no a eno mo mbeboa otime nyi obi kasa boa enkama no obi a na yi ne bodom ano kase eti ye mo mpini ne chiame ombeboa ai enti ya basha kotokro na eda ne kon ho no ya fa ne sei kotokro no eda no ya fra no godongu ya fa ne sei kotokuo godongu ai ana ya hu se wodi tuntum ni fita ka bo ma ye nanim eno nso a kire sei na bosuo no dia ono na ho fa de hwe na taade no we ye tuntum ni fufuo black and white powers onya tano we brandy onya tano enye tuntum dabi tano ye we ye suman brafo nya ne chiame no nya ne chiame no oba ya suman brafo tano yasramo ene ya konfo da enti na ye chire mu no sana abosom no so ahemfo no omuwo asomfo a ewo fie ho eti sede we na ye hu no we ye somfo a osombosom panyine no awasoma wo omo sede ye president suma ni ministers otumfo suma saanete eti emu bi na aban no no ye brandi we nyina no tumi nyina ne santahene tumi ni nyina ane wo mura pia ono de asabu we dia kiase tumi kase ye boye mu ase pia nana wodi na ye de yesre nyame pa ema no ono ne de na teko say ye wura beka se wonye ni pabiem we hu oni
Omianhwɛ ne ntotoyɛ ne nneɛma ɛkɔ so. Asante hene deɛ n'akyi ebi ne obiem. Woyi Onyankopɔn a. Yɛda se. Yɛhu sɛ ɔkɔmfo panin a wɔwɔ ha yi. Biribi si n'anim. Sɛ poma na ɛyɛ agyan anaa yɛdeɛ ɛna sedeɛ ne nsɛbɛ bobom. Yɛfrɛ no piam. Na piam deɛ na nka wɔse yɛnya berɛ paa ne yɛkyerɛ no piam n'asekyerɛ. Wɔse yɛkyerɛ n'asekyerɛ. Na a yɛka no akyeamefoɔ ka no piam. Adeɛ a yɛde kɔ ha a ɛma yɛdidie yɛkwanseɛ mu yɛ dɛ yɛnya biribi deɛ no wokɔba a ɛyɛ sɛ woda n'aseɛ. Enti aseda no ɛne yɛfrɛ no piam. Enti ɛno na suma no de kɔ aha. Enti sɛ yɛ apolisifoɔ a yɛbɛka suma nso aka yɛ nua baabi wɔ ha ɛno nso ɛde a suma no ɛyɛ asuo bi brɛni a sɛdeɛ obi awia wɔ ne furu so no wɔyɛ ne bosuo no wɔyɛ wɔnini ahohom no bi yɛ awɔwɔ ebi yɛ wɔnini obiara wɔ ne bosu ɛte sɛ yɛ nipa yi nipa so obiara wɔ n'akraboa obi yɛ akokɔ woyɛ no papa mmiɛnhɛ odidi wia no ɔde n'ano atwitwiri fam eti sɛdeɛ suma no yɛ ɔbɛfa kosua no ɔbɛfa kosua no mene kosua yɛ pampa na ne odini eti wɔyɛ nsuo ba enti nsuo na abɛfa no that's all. Enti do ɔyɛ ne nyinaa ɛyɛ aida so onyini anaasɛ pampansrada wɔyɛ wɔnini ofiri nsuom ɛna abɛwura ne mu enti nsuo no na nka yɛbɛka sɛ ne ba nsere a wɔde di agorɔ no ɛne yɛhunu no eti ahohom a yɛyɛhu wɔn te sɛ asuo ɔgɔɔ wɔyɛ nyame kɛse te kuro wɔ nyinaa bɛtumpɔn kuro bɛsi pi ebɛsi ta efiri asuo no yɛba ɛyɛ yɛba ɛnyɛ wɔn bɛsi ano kwan aman sɔdɔm no yɛwɔ ani yɛwu president ɛyɛ ɔkɔmfo a ofiri kato a no ɔde sekan ɛboro no ho no ɔde powder bi abɛtwa n'anim ɛde a ɔpɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ sesei no bosom no ɔnkɔ na foforɔ ɛbra nti wato hyeɛ ɛde ama no ɛyɛ mbuo mu ne ani deɛ mu nti bo nsa bosom no ɔbɛkɔ wato ne hyeɛ nti ɔntra ɔdi mmara so pɛpɛɛpɛ wadane atɔ nti bosom no kɔ atɔ afiri ne mu bosom no nkɔe suman no na ɛkɔ suman no kɔ yɛnka ne saa yɛka saa no a nti sɛ wokyerɛ adeɛ bi mu sɛ yɛka bosom a ɛyɛ ɔbososom ɛfiri sɛ kane no a ne yɛ bososom wɔ hɔ no yɛnim sɛ akwaraa yɛnworo no a ɔnworo mɛma gorɔ ne bosome so a ɔntwa nsuo ɛnim sɛ yɛ nsuo nyankopɔn a wode biribi pa biara gya no a wonya ho resource enti na awiasefoɔ asɔrefoɔ mpramɔfoɔ wonim adeɛ a ne ɔmoyɛ no dodoɔ paa ɛyɛ duabɔ obi sɛ onyame na yɛ ama me busa no mpra dodo ɔbɔ onyame din pae na mohwɛ wɔ ne mafuo mu kwaa so wokɔ ba nyina wɔdome ɛfrɛ asase ne yɛ nsuo ne yɛnua nana mɛma wɔtoa so nananom akyea me mada roma ɛnkɔ catkis ɛyɛ roman asɔre catkis nana baawua wɔne ɔno ara n'ase dr fiye yɛafa baawua ɛne n'abusua nyinaa ɔmo baayɛ 500 Ghana cedis ɛnsi nananom so ne ntɔ abusua nyinaa yɛagye nti yɛdase daseɛ mu nananom yɛda mo ase moayɛ ama na yɛ fɛ wɔsom bi a wosom bi asom yie na woakura mu yie ɛmu obi som animtia memeyɛ pentecost ni abɔ asu anso baabi ɛsɛ sɛ yɛde toɔ no yɛde ato akyena akristofoɔ ba yɛbɛyɛ wɔ mo deɛ saa pɛpɛɛpɛ ama wɔ mo ɛtima obi nyima no nsi bɔne ɛma pentecost fo nkɔtumi nsɛn ɛnuanom a yɛhyia wɔ ha nyina fotua de bɛma obi biara sɛ wonim sɛ yɛfrɛ kɔmfoɔ biara nana kɔmfoɔ ɔkɔ ɔhene anim a ɔnworɔ ne mpaboa na yɛnhwɛ adeɛ bi wɔ ha
Ohunu emra dodo a akwamfo agina badwom ahyehyɛ speakers edi enuanom anaye maye a mekase ye nananom Abraham asefo no eye ye nananom on se yedi o matam da tise ye mpanimfo twebra ni si dwom ahwenasa de se bosom esi dwom a na sada boko umi ehwe ye wura ene ya hemfo omo si dwom a omo nsa petre enti obi asa ekire ne bobre ye ni o matam da ye nuanom ejina bonte anam so mo ye motor friend na omo di atam na omo di atam omo gbakwa so be wie ye de ye mpanimfo a ye ba ye sere so a ye ntwantwe ye be pepa ye be kɔ so agemo ye be kɔ so ama mo nkyerɛkyerɛ mo hu sɛ ofie tumi ye wo ho akunwa wo ho emu na bomfia nka sɛ me kɔ aso nka akunwa me mini enya bi da na David mu nya no mo nkɔ asɔre aso akunwa duru fie no ma ansom nananom tuma mi am freye nananom ne asase ate so ye mu ye ni a ye obi kuro mu som obi nananom som ene ye mu dodo sɛ kra ne nananom wu a afia duru ye tibi de fra wakoto ne